fans ideas na ye ne prekasa jama tu ye fiti krotia na ye ho abo afiafie mu no ye di so na ye jane so ye ene agigginsu ye ene etete na ye tinsuo nani na dodo no a ekosansu papa enom ye ne so pa Asem Mpe Nipa no ye ne a chenchenku a ye de atumpan etre ye kaza ase hey Asem Osi Aba ya ka trafo ne atiefo nyina ne se akwa madru enne ya bekwa wo fonchen so nyame bo wa ya besan ababie hey akwa madru enne ya bekwa wo fonchen so nyame bo wa ya besan ababie ya beda krupo twedia po ba se ya dom na se eye na dumo ene da so tiase na katema da botwemu ne moja edi afurusane efri December ebesi sabre ya beka chene se wa ye bia mayen wo ye aye biafo wono ana aye bipen na nye obi biada enyanya no sa ewa afimu na ebinom ye no mu fiti ase no sabre ya ye keka koi wo mo anka ye ho da biada na nso so no se wa wo ye na waboye ho ban ama sabre ya tumi ababa beduru sampempa so ya ne aka tense jawe ayeye enka wodin na me ka chiro bibia se ene ya de aseda kase pa aseda rampempa ene na ase ne de makrupo twedi apon babia woden abeduru yi eye nadom medical ka chiro se every January ebefri sabre no orofo eduru babia prepaid kura ukoto a na odi lie prepaid no koduru babia ya na ho kwa atwe eduru babia usika kura odi twa water bay no eduru babia ya na ho ayeden na yemusa se emframa papa we edema ye no yetwa asai enedema no agese ya no fafa kuru ya ene ya de ebeda na se enya asem ketu akura Timothy newsroom saprensiames seeking the kingdom of God first, and all things shall be added unto you. Yamisha Rade and the Tene Cane, Nadia Kanyina da, what the Bekayo, and Asem Ketu Akra. Medical Catcher said, and ne Jumedia no a friendship passamu, and ne a friendship passamu, and I nasa rampimpa, and ya debama dofobi, and nasa rampimpa, and ya debama ya tearful, and nasa rampimpa. And yet the Emma Yashafo, same free January, ebesi sabre, empo, yanya kurano, or man for Ketuabi, ewe mujidia, Kumase Mountain Sonia Santamai, and nim dia Asem Mpe Nipa, yaye ede abu man for. A catch was as this samapo, menteme wase, and on other bada Sompa Asem Mpe Nipa, near Pan Puma Sibre, na de ama kama. Na ye can't say, ya de bre and a ye juma, no swan ba pound, sima edrenunum, was some panate 3.1, 725. Na bronya bosomia, a tosso, a bonya bosu imuno, bronya bosu imuno, neda a tosso, a do and watch it, and a 18th December 2024. And not your country be say, one more ya drum, a ya doye. Ede Sompa chede ni biba ye no ye beda won ase enya asem ketoa na ye ko aba ye ko ba anase e na meka cho se ne dwumadie yi ye de ebeda ya hwefo ye tiefo ene mpanifo bi a omobo ye chidom na abraho sem ba ko aba ne o Asante Regional Chief Imam papa min kai kura no ebe ye ne ene na wotwe na ofre wo muna samwa se Sompa Asem Mpe Nipa yedwumadi na ni je ho na enwoma ba ko mienu bi na ho ateche makakra a nani enhyeda enye ho na sa nwoma na ni enye ho no o ka kire wo mono asamwa se yenhwe na yenya atratene yenhwe na yenya asiesie na Sompa Asem Mpe Nipa no atitrew ani abrempon ene nananom enetie enoti se yetetre nwoma efri mu a ebeboa ye amanyoma atretene ewo dwumadie so mumim ono ena ya Asante Regional Chief Imam asem a okakire wo mono asamwa no na fofia ntwata ne Chief Imam wadane agya Daniel Tony Bunkum so a ono kura wanka bi anhyem ekoma ye di ye kire se ebe ne nansa nyina Chief Imam ne ho odene ye pa
na asɛm nyinaa ne sɛ ne kotodwe na kotodwe nso deɛ kanya yade keku nipa na nso so no owuo kura de a nkwa ntumi nye ɛno ti ɛnɛ ɛna sɛ ode wani ɛkyerɛ masarachi kɛseɛ mu a ɛwɔ Kumase a National Chief Imam Sheikh Shaributu ɔno ankasa ɛna bɛyɛ a asɔde ɛde gya mumim kwan sɛ ɔntoa ne bɔfo ɛwɔ nsiedo ɔmapani abɛdi ɛkyɛ Dr. Lach Mahmoud Bawumia de n'anim onyam bɛtɛ akyire firi sɛ ɔyɛ kramoni ma papa ɛno ti no saa bere abusua a wahwere ɔnde hyeɛ Ashanti Regional Chief Imam mumim yɛbɛhyɛ ɔmo dene na yɛama mo yakɔ ɛne kafra dwumadi ɔbɛto ɔmo asam wanka saa ɛna the nation sanka wɔ falumba ɔbɛte ne ka ɛwɔ dwumadi ewi so ɔhene yire maame yɛbo a akua asuama bronya wɔyɛ abrewatia ɔbɛte ne ka na producers awatawruma ɛyɛ ne ɔmo edi dwumadi ɛnɛ wɔ dwumadi ewi so na ɛnɛ mɛfa ne sɛ yɛde afimu nyina ɛbɛkɔ na wiye no ɛyɛ Kokosachi Fletcher ɔne Nkwantabisa Isaac watawruma ɛna yɛnya bi ɛde ɛbɛsemo na mɛkrikan ada panel members ase esan sɛ eduru baabi a wɔn ni hɔ a Oforisuo Aboagye misumi ni hɔ ɛno ti no adwuma wɔn yɛ na afimu nyina no ɛde na ase rempem ɛde bɛma wɔn na nyoma akɔnkan pa okɔ MC a wa master control room wɔ so a Safo Kantanka Sempremu Bema Gosu ni abrante no wɔne Resford wɔn mo ɛna sabri wɔn wɔ master control room wɔne Azuka na yɛde aseda kɛseɛ pa ɛde ɛbɛma Tarawa Media Company the CEO Dr. Blessed Foster ɔno ɛna ayɛ ɔbantan kɛseɛ a okura nofo a ɛso ɛne ɛbɔsɔm so a obi ada no ɛne 21st clinic na ahodoɔ nkorabata nyinaa obi ada papa yi a ɔno ɛna yɛ dupomo a yɛ nyinaa yɛ tena se agye mfrɛ ɛno ti yɛde aseda rampempa bɛma no sɛ empo watumi abia dwuma na afoforo so atumi anya biyo na yɛnya bi ɛde ɛhwɛ yɛ busua ɛno ɛne aseda yɛde ɛma no sɛ wokɔ MC a hɔ so a ɛno ɛyɛ Sompa TV ɛdanim ɛkɔba Jesse Sempremu Bema ɛne David ka kyerɛ wo bi ɔmo nyinaa ka ho ɛna afimu nyinaa yɛnso na yɛso yɛtumi aba TV no so na yɛ amanfo ɛhaw no mama ne ɔmo de abedan yɛn no ɔmo tumi ɛtimi ɛde yaba TV no so na eduru baabi a efia panimu enim no eduru baabi a ne fie no ɛtumi tɔmpan na ti akola di bɔne na sɛ panimu antumi antea no akoda di bɔne na panimu antumi antetere no a eduru baabi a na efie no ɛyɛ abonyenye na oba Sompa Kumase a pani a wɔdan no ɛyɛ manager Robert ɔno so yɛmfa se dawrem pempa ɛmfa ma no efiri sɛ afimu nyinaa yɛne no ɛna ayɛ adwuma na ohwɛ papa yi sɛdeɛ na hofama titie na ɔne obia ɛsra nyame enhyira no ɛwɔ kwan bi so medika ka kyerɛ sɛ ɛna dwumadie no asedanko a ɛna yɛde ɛma ɔmanfo a wɔhwɛ yɛn na wotie yɛn ɛne serial callers nyinaa na yɛda wɔn ase so a na yɛda wɔn ase ɛwɔ aseda papa mu na kofro bofo mpa ba ma so keto me yipa bre na ase Aboagye Oforisuo ni Oforisuo mene funtum pa katachie srebia bonchena na twentwen kodi awu atweme ansa na yakosa no afimu nyina yakopon awowa me wabɔ me ho ban tomachi akura koso a mfomso ɛna ɛwɔ enipa won to is human to forgive is divine ɛno no sɛmfomso bi ba ya yɛmfa nkyɛ na yɛnko ɛmfa ɛnkɔ yanim medical ka kyerɛ sɛ ɛna dedication na yɛde area dwumadie we ɛyɛ naaseɛ ɛna yɛde ɛma yɛhwɛfoɔ ɛne yɛtiefoɔ ɛne mpanifo a wɔwɔ Tarawa Media Company akɔni asasoɔ no wɔn awowa yɛn ama yɛba beduru sabre yɛbɛda wɔn ase papaapa dwumadie medical ka kyerɛ sɛ wɔn asamo agyina adwa saa na the nation sanka wɔ falumba wakye na adwa na yɛsanka kyerɛ mu biem sɛ afimu no nyinaa bɛsi sabre no story a yɛyɛyɛ ana asɛm a yɛka ho asɛm a wankasa no ɛyɛ wo dɛ na empokura no ɛwɔ utirim sɛ sɛbia ne ntoaso wɔ hɔ anaasɛ yɛmfa feedback no ama saa story no ɛyɛ nka ho asɛm yɛnti ho kakra ɛno ɛne dwumadi a ɛnɛ yɛde ato yɛapro so na yɛbɛtu no serɛ ɛne abasa yɛda ɔmanfo aseɛ no
na story a efiri afimu ni nyina ya ye edia baba besi enne no enne story a ye wo de afutu sem a eye wo de pa no enne ye bia homa no a oso obetumi de atodwa na ye nyina ye bobo ho twumade we na enne ye de ato ya apono so na ye betu no sere enne abasa na ye de amamo omna sam bibia bokode Oforisuo be manye beda Nyankopon ase bibia boko na anya boko sa bridge abo oh yeah Oforisuo bridge abo anu na jo ya pon program no na mete se yani ai papa ye bibia chief imam ofre wadi sen okuni ni kodi komo no oh me fa ne se be last 2 weeks 2 weeks mo na one last week mo me call the palace wo na okọ no mo a ni nua pani e fe no Ajamadu Amadu yemane yako ane nkramofo nyina ye nyina ka ho bi Oforisuo be ma nipa otise ni ye ka ne se odumpon atutu papa nipa nam ne so ana se nipa sebi omonsa eda na riwa mu no doso nipa omonsa eda na riwa mu empanimfo enkola ni nuamanom chese ni nuamanom edoso na nkramofo som eyesom se wei senkaye sebe enuanu aye anase ye ne nkrofo ebia cafe na weye besi nkonwa busa na weye ne yenda be wese ye fashe dase ne mane bi so ne mane bi wo ha ye ntwe wo mo na ya na edrume bi a efe na asa aya reho Oforisuo won say ya na edrume bi wa se obi wuse ne deda na ya na opese last respect uko jana nka wasu anso yenwan nkrafo nya sa na te se ye papa yi wayira okọ na megidi ye se ne nyuma pa obedi ye ne nyuma pa obedi ye no minim se de ne be wie ba bi pa na ahadwen me kai se on say oba ya kirewa ne wofa no no why see nye nchen kura ono na no ka kire me se kwaku asem se na aba na se time no so na edu time mu ku na enam a Oforisuo metima ka se so ame ha de se be ne nam duru ba bia minim de ntia me ka sa si duru me bi na kofie bi so ame ha do enuafo bi ene mpanifo bi kunkum bi ka no na ono ne de no ya na ekwa kire tia na mebusa se ene odumpo kesi etutuyi Oforisuo ede na obi beye nanso omo kasa ne se ala ya ka wo de Nyankopon epe ene oye papa na wu ama fat ye kanipa o mawu a aka me pa na ya hye me pa de ti akwaku ahye wo no ye ofre wo no me ko tumpanifo no otu mefo otufo no nyame nko a otufo ma adwumakuo yi se ne bro no so ye tachira ya na de bia ye kai no ne mum enoma bia na atachima ne ade no so kyerɛkyerɛ se ye ne se ya ebeboa one ne mpanifo Ajamadu mu ebeboa ne wonim se me ne efre mo na samwa ene obobo mu nyina mu din ene Asem Mpe Nipa ne mo kyerɛkyerɛ yen ekwan e fa so a sebe ye kasa ne ade enso e da na se gina Sompa TV ne Sompa FM ene Asem Mpe Nipa nam edase na eni na enu eni na nsa na ebete se sa papa a otufu odan eni aredan ya in fact ebeka se ye nenso enye sa nenso de nyame pe eno ye te eba mabusuan ni nyina na ye nyina ya akọ se Nyankopon emfa na kransie omfa no to dabe papa Oforisuo yenko ye nim okay enu ti no abusuan Sheikh Mumin wo firi mo no ye be omomo Jacob ene hyeden pa ene tamua omode no ekro no na mfi so omo kwasie ya no se na omo kọ omo sonda kesim eno na national chief imam ono akasa be ye ofusom edema no Dr. Large Mahmoud Bahomia enso baby empanifo ababija ne kwa kama pa de owo pen na wo ye wu ku ade so a enkwa entumenye the nation's anchor owo kurade enkwa entumenye efina tenten na sade adawa besine de owo nya bo puma ubie na no aye krado se wo ko dansa bo a obeko na ebeka kire papa ise onkose yenyina enim so obo ade ase owo ye nipa mfa so nti se ye no kwasem ampa de a obi aye adwuma opemfa so ebre bi se beba amaye saa ka se ne yenti ase nti na ya na nkofo de owo hunu aye firi se enim se ye kwa na asa ba se ne obo ni wiase ahye ye nkunan ahye ye bo se ebre bi beba ye bewu na se wo ne ye hunu no mfa so de a
ɛne ɛno na na confirm Europe nso tumfo say to say nye tuo ba ko a obeto abomi ntina mi be ma no kore adogye fi say da krope no nipa wu etuo so to ba ko pe ne de kwabrane akọ enti say papa yi ko na ya ye be ka chense one obo ade enko na omunsiesie dabre pa bi da ache ye ba na za samade yo man a sila ya koso hu se mpanimfo edi kan ni na omatwa sapa de ato akire maka isi wo wiase ahodo mienu pe ne ameminim onipa bia ba wiase a odi kan firi wiase fufurum eno na ye yafunu mu ukodi 9 months wo yafunu ni bi kura di 7 no pentama firi say kuronim because emu ohye otena kuronim adi ne 9 months wi a na afa ba asase so ye kuro fufuru obaso no so bebo ne branu ya na afa kwa asama do ye kuro fufuru ne mprensa so no enti se ne ye wo yafunu ne nim se kuro bi so edese ya e bia nka wo kra so firi yafunu ba be ye wo ya se na me ko hen bia me ko ye friends enti na wo akora beto a no wasosum na osu because mfana bi wo ha any system ni mu ade bi kire ne se henfa no aba em se bonsam gem no ote no ba moment obenyina bɔ ne ho so ne system no be fa no afi o kra ne se wo nko ba bia fre no wu ana no so aye problem ama no eno so di adanse se owo no so betuma ye kuru fofora e bia wo hyehye wo ne yema ye betuma ye ne gede wan hyehye ne ye betuma ye awerɛho me de ye funu de ye ne te ase sa ye ka je chief imam Asante region ne se oni nyame nko ni ama abusua nyina yakọ aka chom so mo hye omo hoden na omo nchechire omo wure na niema enkoto temfama ye nyina di na ye nyina ene ye bepa ye ni wam ne suo na amana abeda yakoma ma ya awerɛho no ya fele se ye wure betimi ye fi yawo. Okay mamitia Mumie no doye ho no nipa nsehwe mumie no doye ho owu sheda mumie no doye ho minianom nipa nsehwe mumie no doye ho owu sheda yebe wa seyo Abua fortia beria na mumie no doye wo minia o sheda yebe wa seyo abua fortia beria na mumie no doye wo o sheda ofoso bema yebe chetie fo ne ahwefo nyina na yama shake mummy so due onue mayenue bi na nabusua nso a waje akire nyina nso no yema wonom shedding yakọ ene kafra ni ato wonom ne yene omu nyina gina honhom kromo gina komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam enso honhom mu ekase ono ankasa mehye nyina yeden na oncheche abusua nyina nso ewre foso be ma wo da ho edema adasa to da bia ya na meka enkyere ho bebrebe ene akesese makabensem yehu yenua yemfa na nya hwebu ni so ye toilet paper na se tissue no eya na sometimes me ka no ma adwem se wono so onye Adam na nasefo ni bia na onye onipa ni bia Nyankopon ahye no wo na asem se enipa ye na no ayete se mframa bi ye twa to wa ne se eho na yira e de afiri wiase na said ye ohwe Muslim sum no no a wose bra e bebra ye nyina ye bra mo wuo said ya la ila ila la mom lesum la said ya la ila ila la mom lesum la unim nyom no to ayi ye friend is saying omna samwa say ye wo papa mo nyom Nipa bia bremo wo nipa dasani bia bremo wo nipa dasani bia bremo wo maham lesson la ofoso bema my enfensi ane enkantre nipa nyina sese wokọ na so obi ato dane agya ne benkum so a yemfesu ade bi enfenfre mu se nipa ye wo ba bi kọ asase ase no de nyina ya manfrafo ye ya kwantufo bre bi beba yebesan akoyen bofo ne nchen na temo ben ene akontapa ben ena ye kwa akotuo anase ye kwa akobu ede a kire ye bofo ne nteno ye mfa sa wo we se sofo so be ne ye sisan ya namon ene ye nya adwen sachira enso wo ne titiro wi ase abrabo ne na setena na ye wom na da seboa wo
why to say hantankura obeba be se okom dako wabla wode na paka ba besi waboboa no nipa wo do no won na obefa no akonti ne nyina ye ncheche ye ho re na ye mfa so mfa nsachra ya dwen se be ya ye nim da ye de no so bebe ba ye nya baby pebi se ye ko anase ye nya baby pebi akoya nya yiraba wo ye bofo na ni mofo so me dase. Okay, na ewiase obi e hare ne kodo. Ewiase abrabono obia e hare ne kodo. Madam for Tome bosso bano no asante mampon wanya ne baby ko nyame fa ne sie ye. Na asamo apa Tome one na ma wota aka nyina ne se wokwaje dokunu wura dokunu se wokoton. Na se san ede ya bekwa akoye nkonta de amadokunu wura. Se fata so ma dokunu no bi sa akoton de a na gina nkonta wokoye so. Eno te wiase mu asetem ni mu abrabo no eye dwadie ni apadie eno te brebe so nyoma wo de ba ye wo hyehye gu apampan so se wo beton no de ye besa na ne samu no eno na abekọ asamado se fata se onkonta wokoye no esisi so a obesa ba asase so biem esisi so a no apɛ ba bia da na edi akire no bible amaya te ase se Kura na me ate ase se ye besa so de biem ye so de a enkonta papa ene ebebuo eno ti ye beka kire wiasema nyina se ye papa ye wofa ye nana ya de nyina chief imam Asante region mumim sabe no wada na mogidie kese se mrepe di atiri no ye nyina besan akwa akokohyiemu biem eno ti abusu akyeche mo re Muslimi abusuakuo wa Asantema mu nyina da mu nyina mo kyekye mo wure na sɛdeɛ owuo ebeyi dipa na waye no dachi ankwa ma bi no me wo gidie kɛse mapase ye nyina ye besan ahyia mu biem maka jo se na dwumadie we na ase ene ye de ebema ya dɔfo num bi no every January besi sabre no programs ya ye nyina da ekɔ wuye anana story no eye wo depa na de tika mu a wonte ho asem bim no ene ye bedi ho enkomo afutu sembe ne de ba ya eye wo depa ene ye bedi ho enkomo na medical ka kiro se eye dan ya kwama na duru ye bekọ awofo nchen se de ye nkoda birim no na ye to sa anwum no eye me de yi papa onyame boa ye besan ababiem yafutu semu anansane ne yede ebremu no se e was say wo hwe ho ye every say last days are dangerous ebre na eduro no esua ye be cross over ne de akọ 2025 no e ya hwe ye eno na maka kire obi bia say last days are dangerous na eda edikai na ansane ne ena me ma wiase ma nyina ti ase se I was here share who ye ever last days him na droba for enhwe ye ever kwante po so efri se sabre no amanfo dodo no a ene tu kwan na me kwa bantam no na duru ba bi 12 ankwa boye no me kwa bantam na duru ba bi ye de obeto kwamfo anochi no entem penalty ena sabre wo bi ya hangine na wo kwalebu no efri hefo efra droba for ibino efri se esansa amanfo dodo no atu kwanti no wo pentem akọ na wo amamduru orofo ntiafutu semo e de bram say last days are dangerous so dia drop papa ne de wakọ na wo baba beduru fie asomduem ya toa so ekọ dwom ko katra ya maame no mo ton nyoma se eduru sabre ya adwade ekoso na sika eye bonsampa eno so ena ya ade nyina eno ntinipa bi obeba won nkyɛn so wonne wo eto ade transaction of money meka kire me maami bi se meka kire me papa bi oton nyoma okumase mountain so ene Ghana fa na nyina ba bi adwane ye kase bi ase ye hwe kwanya ye receive nipa ye efrise nipa sabre mo ba kurom no ebi ye nwia enipa wo maba kurom sabre no ebi ye nhoma wu ensuo no nyina so de wo bi ebedi dwa e de akwa akodi ne brunya
eno te se honam ani firi wo a sunsum wiase no enye ye nipa nyina ene ye nipa eno te sa abre no se last days are dangerous so dia yen hwe nipa bia ye ne no edi dwaye na yankoka sentia no amiankoto fenem onofo ene last days are dangerous jen ye de ka kire tiefo biem eduru baabi ya sa abre anigye no ginam den eduru baabi a mabunu omu pie okodware pu ni ade omanfo no ene bedidi anom omanfo no dodo na enum suo amanfo so etwansa eba wo mu ani so sesora no orofo futu sembe na mede emamo wa fi mu na me ka kire odede bi se ya yenhwe yedidie ene ya anum ye ebre na wie durubie mu eduru sabre ya didie ni anom eduru sabre so no wanhwe ye mfidie bia obi asum wo no obekọ akoto frem na ofrem no se obemma wo wuduro obekọ eduru ba bia anigye ne dọọso no ntino wokọ dware pu mu no oni dware o wokọ ba bia edo no pu na fa no eno ti ye tumaburu fo no say last days are dangerous na ye betumi akate across we can cross over to 2025 ni ato abrabo no so dia orofo ye hwe ye hu yie e wo ye didie ene ya anom brunya bere mu se sa yokoso dia me wo gidie ma papa se ahweyie no koso na ye wo adwene se faako a eka kwa dodo mu no anasa faako a edo no se wanfa wanigye anko ho a me wo gidie ma pa se 2025 for no enu 31st night no ni 12 o'clock anadwo desuo mu no watch ni change a wa brabo so betumi a change every say 2025 no nyankopon ewo ne papa e de man sa afinim eno totofo sa don hwiri mu se eduru baabi na se wante yenka sa biem efri sabria ne yakwa ahomgiem akosi 2025 enti hya hoden na show sapom nsuo ye wadwene se obekwo akwanim na wanim na wokro no eyeten na wokọ last days are dangerous enti hwa ho ye eye me modofo pa se Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omra samoa last day are dangerous Sompa bibiti obi sunti yenche atifo ya feel mo nimse na kakra ya Oforisuo ye kodi ni fie omo ba fie enso ba fie omo bi but na futu semi ye nyina eka afeye se ye beko aba na sa afishia pa ya na ma manfo no sa afisese na ye beka no sa afisese na Osei afisese ni nya sanhia binim se last year sa na ekeka ya Nyankopon awo wa yen bigidi se ne bonsam hia eni bi hia eni bi didi eni bi koda chese eni bi faha de bi ameka se ne meme na se betra hinti be mai esi so ene oba baifo ba na ada so ni nya ya dom e betra hinti enka baifo asem da ni nyina so ya dom Nyankopon na ne wo wa yen afem emu won sem bebre nti sa na yekanfo ama titiri senior college wo mo tie no mo ntie nyina no ye futu sem e group sa time say ye se obi afa enya wadwen se bibi ni wiase tina de bia betra fidie so ye futu sem enfa ni agro no obi a wotie bia na ye ne mpa ebo pa se ye bekwa aba na sa nipa no ye bebi ye be ye adwuma na ye bebi kola na osa afre na anigye aba sa so na ye nwan no so omo frɛ ye no sebi omo so ebo mpa e mai se yenso yenko asumdiem na yensamra because mpanifo bu bebi se dom ani sando so takrache ti akoba ni se yenhwe yedidie ne yanom ye bro nyan na obi apra ne se obekum bro nyan na obi apra ne se obesew nti du samre ya na anigye ne mroso no nipa fa so e de ye bone nti ye kan gidi ye se asopa enchasem tie minim se anigye de ebeje otwumu tan because ye ne Ghana no ye de bia me kase especially Kumasi akura na meka entertainment wa hwa because entertainment wa nyina akwa ye se yenkotra baabi no monsa sa leki ye dawe sabe obekom ne yenkola ye bia akwa wani je mroso ye de danger sisi ho ye samuntie ne ye ye se ha menko entwa oho na obi one ne girlfriend e den show nto peso o kire se yes onim so dwale ususo wonko ye Fosu bon wanse wakwatra na feye be ni etia na yase ne nso fifi na numu ba
se nso efiri na no mu ba kra na nka na obenya so ahoto a keboa yesre mumie nsusu nye minim e wo wiase ade bia wo ye bi ofo so fanya saton se mesi de wo ye bia na ugya onyansa wo fie na wo de sebe ojimi bia wan wi a wo ma ene wiase na yehu enti osefo no ya na bebi ho de no ho nso na de wo kote ti wo kasa bi se bebi nyankopon bo na pese wo na bronsa matutu ne ko bi enene a ye besimi branya na no an ye nan mu koye o because ya papa sha friend say Ashanti regional chief imam ye na ne wa won ko ba bia o wan yare na ho eti ye ne ye kasa ne ye ne ye ti ye do bo hu won do hu ne de wo ko ye mu sese na wo ye kan ne ye kan say edu sata me ya na droba fo mu dwuma sole dwuma sore obi se me de me no mo sa na mitimi twika ana nkrofo bi akinye je wo se ye me de ma amura mitimi twika me ko speed me bro a enso me kwa ba masa wo ne wo ya hihye no mama mra bi da wanim na wonim enti de bia na me ka se bro nya no eba edi kikikiki kofo so we ye chese abai enya nuru kura hwe ka ho den kikikiki ba ye ko so afun na adwo enje eya se 24 na twam na 25 aba ene so kwa da bo wani te ya na ade ache na ade asa eti ya ne pensu first na bro nya na eche pa because na enye ne eto eti na bro nya che se da me kan wati ase no ya adwene pa enye ne eto eh ovoju wa kuti na pa hoda bro nya blem ebi ekam ketere ma so pen so hu enti enye ne eto nti de bia na kromo ode na de bia me kasa ase mo se okosra obi bi won kran ana krokesi ana ba bi biara ne eto ma wodi awsi wiase ede ebi utama wona woto no katacha wo ba ma wo se hwe o tama usua no ye gu ni papa duane so ne ye yi nam egu so wo so woto wo sugu ni mu osa de wo kan nyina nse na buru nyan papa yi akukọ na ye hye kon ho ene gura de mani ana mo yiwi o ma no go jo ba papa o be yare so hu sa akukọ untichemu buru nyan won so meko ho ani tumpo ni ha ye won tichemu e man mun tie ne ye pa na mu sisi so enti akukọ yi wo si ye yugu ni papa duane so sa wotewa sa na wu tese wo sugu ni mu na wonyini ye no hu se hwe se ye gusu kra na adwenwen ti untimi ni asem nko a de pese kama enwan ti ase se ampa brunya aba wutwu tan ensan konachi aba na nyen nko aso ne ye di brunya adoba fonte ne ye pa nyen nko a ne ye di brunya ye die na de hu ne so hwe no afe ne ko beto no ye nyan hwe hu ye ofosuo edu sam ne ye ho no bi be na kaka bensam won obi be cho se me de afiato mi onti de me penya me afiato me nyame ama afiato na de nyansa to ho edu mre bia sa time no bi kire se wo hu bebia magu wo hu bebia ye fashion bi into ho na wo be ko speed da no misraw tobo bronsam ne te ba bi ohwe sa de bia me kase wuo bi wani ase wo de nyame ana to nsa frɛ na kase oboa nyame wuo bi na nyame ne to nsa frɛ wo bi eye wa wo carelessness a wo ye makasa asem yi ye kosie wo bi na utiri tekwa ho na me no be ko na ka ti utie no nyame na afrew bronya du na wo gi wani a no fo so to ti ba bi ne waje wo krobo ba ko bi eno de ntwamu da krobo na meka anya de betwam kesi ana ketua kesi okay ketua na ana dantem no kura ye se ya wo kura dem so peka no wa no amepa dantem so into fo so na senti se waje wonnam kakra Boris V Namibia yachi na kakra na wanya omizo bi no fo so wote ho ne nti se wo ani je ewo wabrabo ma wo de tena so lo kofi okoda kete so fo so enya ne je na bia ye chi se me koya me waka kabensam kokko bronya dura no bi kokko ntokwa ye pagya moto ito ena ye den wo bi se me kwa kohwi o mo agua ba sesi a mo nsampa bi mu me ho ne me ko no wa kohwi o mo agu ofosu mo ja doso na bronsam so enoma bi sei na ya na wo pe edi ye bese ye tu ye ho fi ye bese minim se mo ne ya tra so mani ye se futu sam de e bia komutrim ye mfa no nya adwuma na daachi bi no ye de nkura so aba wiase
obi wo ho abusua wo hia ma abusua wo foso sisi a chief imam wu ye Ashanti region chief imam wu ye me se bridge abofie ofoso nipa bi wo ho abusua hia wo se wodi nkwasiasem na wu frata asefo asase so anya wo nko a wo wa nipa enti ye confirm obi ase wodi wo na wo nwene wo ho a hwe nkola wo do o ma ba wiase hwe abusua asebe wo da o ma no etitobo entokwa na ebesi wo ba bia me sira wo frantomago menko na won so akoko ntokwa so comporto ho mesraw enye nenkwa ne yedi buronya tobo na buronya de bia wo ho ye nya kaka besem afi esika sem so hwe yedi buronya ne etu school fees samon for refia sa de ya month so echepa January no eche ne kwa no wa tie be sere ampa se de sika mfa nya rough udidi an wa jabi tobo afi ye be sere nwan no ma nso emema kakra bi ebenyama obi akuru benyama obi amso enye dan nko a na eburo nya esi edidie tobo ye nwa man demand no dosun so wo demand ya tobo because buro nya duru abema wona ya busu ani ti na nse na ye nwa man bi bo boy kakra nka na so utwu muta abema so ye mama o mema sam e wo fie ye be sere akoda ne ntare ni bi wo na se 7 mpredwasa on share ya man mfa nko sa ovozo ya titi sani da hwa ya titi to na obi the dress first na man for kwa bruchire ya si chinchina tiso koto briefcase chinchina tiso she coat sadi na obetima ye chele kofo play akwaba ya be sere ne no masesa de ukuru benyama mentra ho emma bro nyan wawade megu mentra ma ukuru megyaao mentra ma yiri nyaao se obi nsu ne yire enka obi ni kunu problem wo mu aburo nyan mesremo se buro nyadu ne se 7 preduasa bema woman ani ye ne ya in fact arewoba woman oba ni ye ne ya arewoba because nipa ye nama ya ware bebie ye nyanka bebie ye risia enu ti buro nyadu a ye mafie nya da so du emra ukunu ba ho a mesro fa ho kame no because obi ani je ye buro nya ono so obi de sex obi de ye didie obi de ye nom obi a wone de ye eti buro nyadu a bema susumunum na wo yire bronya dura susu tiatia wo yire enkoboko na nya nkwa ne nya nnenkwa ne di bronya wo ho eti ese sikasam ye hwe ne yie na ewie a ye bekwa akotwa school fees na month ne nso sa month ye di bronya wo se friends yin ewa ofosu mu nsem no do January no enso da ti e besere kakra bi a okun sa be soso bia no ye nya ne sa ne sebe enye da ne da nyina na sebe mpere nya no se bronya dunti ese okun koto na ntweti meshaw kakra bi aye ne enko yanim na mugu ya dwan so so amu ne ye amu susu nyi nam ne nchemodum ofosu me dash okay ya kwa ne kopa miso drink 5G misa no bi bi babadwa so na sede omanfo ebusa no nansen no enya asewketwa bi ba ne sa efise bronya no aben ye de 5G ene miso drink na miso drink no your mango flavor and your mixed fruity eno ena ye di ebedi bronya no aponto ne abedi ntuo no ni nyina e bronya bre de ntanya ye eno nti no e outdooring any engagement no any parties ahodo no e miso any 5G miza orofo yenko pe bi ntowate na ye pe bi emfangu fridge nim efrisi benya hoho ewo fie manager Daniel 21st ken nekahwa overseas ene bika supermarket abawa anomanji post office mama Esther Atcom Royal Ventures Baptist University yen corner Sachi Enterprise o asafo abinchi oni via pick park no na edi ehwanimu 0246270221 0246270221 ye kwakwa company limited the Poemantemu Eastern Region Mizu 5G Miza KF Kinju Enterprise oni Rome Hotel edi ehwanimu ewo so amheya opamambuko amrosana se e Mizu 5G Miza ye kopebinto the sciatica expert ye 21st clinic or for 21st clinic ba ye no ene wa me hu se yade bi friend sciatica na sa sciatica no yintim yade e so sisi e fa sremu na akokom na akwakwa kosiu na se ye yi papa na sciatica no abibidro so na 21st clinic odi tu ase 21st clinic se anwumere mema wasonte na efa etu trim se enya sciatica yade no kwando tu ase o yade bibre bia da free utrinwa no kosiu na ase no obetu ase no de amawo na wababo adwuma ewo Ghana memha se ne oba abibi memha basobodi a 21st clinic wagye no enya asem keto akora utwa ensuo kobroni krom enso so a abasobodi a 21st clinic wagye no eche wotwe hunwi
odofo abibiduro ene odi ya nwanwasem yo eno ntima men kan kire wo se ye yade biada ye fa koda 21st clinic na wontu ase emfama ho odofo kuma so wo hwa wo basi so ne afa radio no ene ben ho wo bo ase kanse quarter Scott Junction Accra Dome Market ena be hu 21st clinic sunwane kraza techima to be hu no ho eno nti yenko na yemfo ye yade enkoda no na siatika no a yekoto abui yesode abui ye da ho so abui no yemfa bibiduro emfa nkutu ase 0540311311 0540311311 ye ebina wiedru Sompa chede the longest awaited day has come Sompa chede o ye etna ye ma mennom asabia kusabia nya do omukrunum awuagya omo ye mobo na empo ebinom maso awuagya wo na omwani ababie mu no nyame ya adom a wokyena ye mama ye ntuma kata omadaja so ekoda nyanka ye bema omo side tinapa ene tade ne mpaboa na buru nyen omo awreho so ate eye kyena Tarawa Media Company wo ba ye mfie miensa na ekuri ena wo fa ede to ne ho nyame enhira Dr. Blessed Foster ye pa ne trimo ne trimo adwene wo de dwene emakurafo ene koda nyanka ho no nyame enhira na okoni asa nyina so eno ti nyame adom a akato ne bro eye kyena ena ye sa ayewi eno ti no ye beka kire wo se wo bibiada wan fa ne card ama no on can turn self out nye me card me beje na akwa yire bia ye finance sem tuo bia na emakurafo no ebinom so ya azaa ebi ya azaa papa wo ba oje ba ko no age me di menua ukura card mienu a ye beje ba ko afiri wonsem efiri se eduru ba bia omo ye emakurafo ankasa paa no obehwe no no kura wa anya bi na sa ayewe no mabodua to so oba bia ni kunu enwuye no oso ndo ba bagie akunafo nwoma no se kamena mishira na misa adome paade akachina wonfa mo ni nurufi na ka kuna wu ka be kama no akusie no no wadi mo no beboa pa se ne wode be yokuna yi a na wode aye eno ti so onim se wokunu wi na bagie kaadi a no menkan na wukodi mo na enna ne poison ma na o manyina efiri se nyamunti ene ye kyesa mo no eye makunafo se the Bible eka no eno ti eye Sompa kumase ene ena ye kye nwoma ede ama Sompa kumase fo no ochina ade akye akora ne sa ade asan de na ne ebi kura so gine nim wa ye de ma omo akombeko na so no ye ya asem o ye kasa ema no bi gina se ho a odi live so se ogine mu ene na anwa wo kyena ya asem o 3 co capsules co master odofo obi abonani aka akire me se embre na sokura no nam dodo nsen kwan eno ti momo number no ye wakoma so ade se obesane sika ade aba ne ade aboa adwuma wi a enkabeboa pa 0598559802 0598559802 ana 0241272990 0241272990 edi ebeba Tarawa Media ana Blessed Foster odofo yenyibi na yemfa mo adwumadie na Yakopon ebebo ye pa obi biada wo yibie no wo gidie ma papa se afra se no ana afese se no na odi adanse a emu hwam na emu enso eye enigye ene ahomkapa 3 center du papa wodi abadwa so ne di tu koko ase 3 koko capsules koko master na mekanfo nam de ama koko no poma to edi unya pa o uja nan mu jafiri mu ba se de si poma to no trase anu achi auto udwade uhi honam nyina eyo hene wani so ayo wisi koko eno na kwasi broni frɛ no pass no yare fon se orofo ye betu ase de ama wate na ho atumi ato enti se koko aduro bi amani tua ene wo fie kura no na se wo no ma wanhwe ye ubegya na egu ho ama o ma betu din mama ne eno de sa de yeso so kura edu papa na meton mama na anwumre 3 koko capsules koko master ene edi tu ya de yase yanko kolina ke ba dani ye ba misi ye ba apidan ke benya biato na ye de atu ye koko ase over the counter fo nyina no muntie me na mfa ma no mo betumi akoto bi na maton ateso emfa so 0546107107 0546107107 akwantu semina ye express group ye kwa kusua de ye kolebo wana tuasa
near the Baba here bush and for the form. Bruni Crum na person padia. Na connection may be uncle Juicy Kenny, Bijanaga so full swap what you could give Cabre Debbie, a express group and I make come from the amount. A Canada na person, a US and I say UK, Australia, Germany, Italy, and I say France here. Fadiaka account a Bruni Crum express group of Bob Wapa, I'm welcome to Semina, Alco, we pay now when you so to me, Aje. Emo Bianco, you see, can you quantum biao? Debbie. Or for young corner express group of Moyen, oh, you're going to say Mu, Kumasawa, Sana, Kratema, Isle Gontakrade, Sunyane Tamale, baby, and Ubu express group or Yan Manu, you're going to some Yenu and Como, 0249 0000448. 0249 0000448 express group and I make for Namidi amount Liberty Conference and I said to Hobiemo a damn minute or for a debia than Kunya a down sono Madika say Liberty Ballroom Latin Casablanca chono a freedom liberty and no any yasa word no any free moon and until young court na a debia than Kunya Diasubiano young court in Kububuno or Bonsamani Bewu Danon or for ye can't say one now what Liberty Conference with their dance yes a dear piada what they call hono Yankopon at the home anu ye abba and until what if ye wo ye day for who dimbe Liberty Conference ye be caught near Kodenya Miaseno a cemetery ponono was let's go and give thanks and praise to the Almighty God. If it is a January ebezi sabrino and no mapinwa and a group of Chedian Pobase Yadom or Nam Liberty Conference so aye ama afufrubi a damn minute that Jubilee Park and upon Siapepe. Now one now what den yum cho e betai jumediachi a Mama Esther, Minister Kwame Jedu, Moses okay, Kwakujasi, Esther Nyameche, or more and a den yum cho e beji group of Chedian Ponyametata was a come and be blessed. So glory, hallelujah, and Liberty Conference and no, ye konya chorus can ye dikoda no a Sompa TV no. Ye riskani ye decoder no. Na fe ye chimwa say ye one and Sompa TV no da and ye chimwa ye one da e move nko ba bia no ani ankofechere ho e new Sompa TV or for ye mo riskani say ye betia programs ahodo a e di atwagu e wo Sompa TV no so no ye betumi enya bia hwe Sompa o say e marketua papa or for ye kona ye kwa kutu osa na say na osa tanfo ye adro we na manfo di ho dance ye no haksa Mr. and capsules. I'm for the one dance you. If you say, also, na yam crew, a dear beer, a phone say, who did dear boy, when the dear boy, na do papa a begasso, cut off for our bell shomu, I will have penny, a dread me two also sepa, a hassa, Mr. and capsules. Na Nicasema woman say, O per se I see two tempadia, now I can be in album, Mr. and capsules, no, a bit to us sepa, or for food and drug authority, I just said, do we have to move. Na oba penfo untumi num haksa Mr. and capsules sana ma ba no fo a uni fie du mienu a fo asem enkwa duro we so orofo sie eye osanko ade anu yia ne tamfo pa eye haksa Mr. and capsules yenko na yenko tobi na yenfa into ye osase o kan shi drugging ubenya bi ato repass ventures sana Medina so ye Randy Pharmacy koforidua Gamson Pharmacy Kumase ye Danny Heba emrum ne Ashton ubenya bi ato Little George ewo community 2 tema sa na Ekus Pharmacy ubuno ewo Ashaman na Jukad Pharmacy ewo Kaswa sa na udwani echire takwa ene potemo so a uwas ebibidru fie ubenya bi ato na de 2 os anasepa yenko na yenko gene ma no na di hu komo na ho entimi nto emfiri yam kru osa ho 0240238310 0240238310 and 0203822855 0203822855 haksa Mr. and capsules osa a town for Casiepa or for ye caught na yako Obo Heba and Medical Research Center. What was men can't say? Sikaki to be the crown or the memo drew at it. Sikaki to be the crown or the memo drew young comrades here. Mammy tia. Of also be my medicine yada won so as say what dear foot always in so dear bray and na dear chin ya ni mo who pa ya na sawashan and so who dear bay the moment I bedroom so me and sanimu ya ye twa to okola ye de afene kwa kogo no afe na nkwanhia no ahya se nkakra
bese na watch ya yesima na say feel last week in ben accident ye free September ni mo na start ye but ne no say dia say eni ya ye nyan eno nti no ye ka kire obi ya say ne titiro ni ahyenkafo no wonom enhwe wo mu hyenka ye mi kotwa kakra brokios wo station echi wada no akofa ho oba no wo tenteso ani no wote sti achi ubehu ani se wonu kwantia eye we akire kura wakohwe nipa ni nyina egu na moja ena ehwe egu nti yesre ahyenkafo ne se ye dan wonom omuso dan ye wo kwan bi so se ya amfo ka no a eya ade etoda bi a wo muso bebu ada kwan bi so eno nti no ye nyina ye nhwe na ye moaboa ye ho yenye ye yanko supporters e bia omu so ye mu se omu sesa yakọ e de akọ akodu ba bia ye kọ obro nya yi mu sanso na yenso ye bo mama omu so akọ homa no bibia timi akọ ye wa bla ye etu ahyentua de ntin ye sra wonom ada yenkwa ekita wonom droba papa ene de wakọ akoduru ama eye ne passengers for obi anso ehu engu nso engu nkra bie mu nso fo so akoko hwe no oda ntama ya na wonya amane yenhwe na papin ye ko pape ena ye ko danse ena yi wa hase no ye ko chese edru esmase ankwankwa no mabunu no na o mafa kuro ne de abo wombo wanse bronya we se nsusu akwa akohia abato no nkenkan so awieye ndc amanyoko no eye edi nkonim na yade ani gye dodo na akọ ewo wonom so supporters na fa ya ne nyina egusu a ekoso until 7 January beba no eyade a eto entwada yesra wonom ada too much of everything is bad ade bia ne yonem so no eya na enye edebone ena ebent ne yenhwema ye nigye no yentwetwe break wo ho ema yemfa nsa no mu nsi ye ni so ade ba akọ amehofo so be ma ye nigye a ensa ye reho a ensa yesemonom so mamomo Bible na ne kaye no kra ne yesenka wa oyefun ye oya no ninka watwa kakra de asa oyefun yade but arewo ne anigye mu ensa no a ene ye de bibifo ye nimu nti no wodomu a eye but enom ema ne mmoro so ema won kototo gatemu afi obe hun seka bia bo wato atwene wanhwe ya anigye no betete wani so no na wa ye ujonku baako achia na ase bia wona baako ni ho yenhwe na ye de die mu ofo so bema enne de ofi ni sekire wo no eye ase asinya ne serefo na ya na serekire ne enti sese biem wo sere na no enso wamuna ewo ne tirim yenhwa yonkofo ye esanse kwan bia ma wo opportunity bia nyankopon adoma ba beto wani mu anase waboboa no Yaw Osei bia nipa na wona wonam da bia no nani agye de amount because ka yonko de wani gye na nigye na wareho nso ye na reho na so enne enya sa na tie biem enti yenhwe na yenkura ye ho kwan ye befa so ye bedidie nye se ba bia ye beduru bia no ta da bia beduru bia ne cha asomfa we de me ne me namfofo mpacho enne poison ase wudro na aba no obi wo krampo betimi de agu aduane mu anase nsem wonu nyina be no mo wie no wokofi a wonim de wo kwa akono mama sai poison no enya adwuma biem obi wo krampo nso so a owie a wonni nkyene but wo nim ade achi aduane a obedi no obedi nkyene mo na wo die no obehu se trigger na escalate ko ni paduane mo ba bia enti yesre adofo ene ahwefo se yedomo se de amosi doye no mame chia mebe na wode yi baaye ne Sompa achede ntoma baaye esoro asenom wose me mfamu ni agro ye mame fefefefe bi rama ne ade omunyina ba mo se aye mfamu ni agro se de yenso ye dom without you no Asem Mpe Nipa Sompa na setra one media ye nyo bia mo ene ye nigye ntene ye sre se bra ye kọ akọji ahumi ade a ye sre se mo nhwe mo ho ye ma yenso ye behwe ye ho ye na yenim se awrade nso de aka no ye beje ama no no so atake control ewa ya brabo mo ntino fo so ye nyina ye nhwe anyway say so na ma ye nya pie me want no fo so be ma menya belly sibia na me de hye me su kotwe adaka mu a na me ba press la crampo nso abai de dongazi ane ye no de we to bia ma me on ye twa kakra na ya wo ye fufuo bi ni ye di ya de wi tete wo ya bonwom a na ya sa na ye nyina ya pe be bia akwa akoda obi akwa akoda ne dem
enti ebetimi atena ye fie na ya gye ye ni ba ye pie so eye sometimes we change environment eye but wo kɔ no men kɔche ho pii na yo fo mfa ho nkɔgyim ɛma epla bi mesua so fo so be ma minim sɛ Awurade bɛbɔ ye ho ba me nyina yakɔ asa aba asomdwe me da ase. Okay, last days are dangerous. Na mekai me nua ma bi wo Asante Mampong. Na omo de omo ntuma mane ka. Ema ne be si Dr. Mensa na polity om de chechire ye no ne kala no menhu. Yan contempt no omo yi ntuma no. Ye suma ase omo kwaje omo ne ye camera ne kwa so a. Eno ti omo de ba ye no so omo teme nka. Ana se drop ani no a me number 1 ho no. On na ihu kwampa ye befa so ne ensa be kan nyoma no fi se ye de gidi ya china ti de ne zisanka ya nyame nshiro nipa bi wo hwe na onye obi akase senior contractor Kofi Job oni Mr. Yabo Awurade nshiro mo Edum Bishop Red Condosman Awurade nshiro ne ba kwamra na afi mini akosi ademfo a obedi akọ Awurade o nshira no na onye ne kase ya ye kodibro nya last days are always dangerous. Aya na ye tai kano e ka kire onipa bia se ya na ehundi onte ne driving so ehundi onte ne nsanwe so ehundi onhwe ne sikasem yi eno na me fa akonya we so na maka kire onipa bia se ya na nye dey na ye last no na ye dangerous yemum ya attitude de twato no na ya na ye dangerous de maye ntu yo onipa okodi buronya yi ahwe eso chen bibia ensanu betima no batru aheye obekwa akoduru fie baacho nya woye bia no betimi aye batru eno no obekwa akoduru fie ntinya ye ka chi onipa bia ne se wo koburu nya ne bia baacho ya na wa ya aheye de ama wo ho da bia meka ne fie ada se Friday ya koyifo birthday ye musaw ye nuanom na ya na egu bantoma ne ade awi nsen omo mfa ka ama ade ne bi koduru ebi nkoduru abromu nyina abro eya hweye etoso biem no sa ama spiritual background ehia wo fi se buru nyamu nsem no nye ne nyina na ye won san okonom yo but ye pew ne ye pe bibi na de ahye entini de afaso ne ye de anyawo timpacho se onima Awurade a afene bekwa wiye ni babi oso ben pa ye ohia dan ne ye water ne awogidie ben yi onima Awurade na nanom som na adi akira afene kwa wiye sa no a eho na wo so di kan ko first ko ye wa boade ka kire won se onnom mo a enyina wachi na se hu na fia eba biem ansa na obesi kwan so se sebita frache ukoya de bi a ensem fata watimi esikwan so de akọ because unim se onnom bottle 2 bronya wadan hu bi fra brochire banya ona obeto ntu konom 5 sa 5 no na ye bo kokwa aka acho se nu nti no ebetimi aha unti no ye ho ahwe na hwe spiritual background yi hwefie a wo firi mu yi ansa na wakotu sa na mo ni bi me no ka say obi ne yere sere wodem ne hwe program yi by the end of this Xmas sa walefo no nya walefo bi ubebu so oba ne se na bra tawia we ho aboa yi ubebu sa bra tawia se sister kwia ta we ho no man na obisa na se fi se awale no yagu go be me ko boy dwaman ahwe yi enka ho nti na yere behu na gire oba bi boy firi America ba ahwe yi enka ho nti ni kunu behu na gire inti se last day bi ba se ya se ukura ahwe yi a wona wo be ma wo kan de da yetwi ubenya accident nyeburu nya na be mu abehia nemum sa ahwe yi ne da ho a ebetima baburo nya be san ho nemum ahwe yi nyina achi se betima ye wo a e bi efiefo so hyehye ye ka ho nti nam se ma spiritual background eno so hia wo na se oka we mi ye nubo mu a ubedi buro nya na afiri ama wotamfo okosu mfidie na ka se nya akoe na da so ne nam wo yi efiri se ode fa honhum wo anya e ba physical so ya ahwe yi nipa nti upra obete mpacho tie sansem we yie fa bo wontoma no ne ye bekwa ba ye nyina be sa betena se biem se Awurade ankunyan a ne yetimi so abehia wo biem afi ye be frɛ serial callers na wo onka ho ye de sompa obet fidie ne beto sompa no mama me no papa no onka ho ne ba be frɛ no program de me mama ne mama pay you me papa ne mama pay na ne ya nse yekodi burunya no ye mpese obehia binti ne ya kiro ne wo burunya me se fa bo wontoma no ne timi tu anamon ko wani minimo bi a watuka osi asimirika kumtu wo wiawia odi awiawia mo esen timanka ho
chain ate ama ba ko yi aboso apeche na minim obi ositi manke ehu what the speed na sound wo twa koye enti se speed na ekum dia ana awiawia na ma nkwa dia me pa cho na ano ne ananka wa pakisi kwa ho ano watimu to ade no obi mfa ni bi ko de free baby ba ma ma jam no won de no ntu yempo ti na meka jo se spiritual background hia wa hwe yie ehia hunu ba bia wonam na hunu ba bia wo firi so o ka sa ne ma we mi no boma atamfo be hyehye o mbe punane ba sela betume yutie faase na wakon akọ wanim ye ka we kire won na pe futuo ne tie futuo se mumfa nante obekọ aba me pa cha oburu nyan uko se be ya yenko bodu yanku wafo obi ba to mo se wo yere se onim se wonyi 1000 to ne ho a ene namfo ne mpena nkodi 1000 ode yawo obebodua oba bia ne bekọ akọje 1000 ne ho asende message bi e beba na wada oyede ti nani akọde so na kuru na ne message na hia lock da so ba message e beda ni oni option bia afa obesori amapa no so wetime yiska mam yonko ba no ama me dia kensen bra e bedi bro nya na wie February ekọ no obeforo soro ha no na ye wofu no na ase meserew kodi wo hu ni se warefo di hu ni se abrante a wotwempena di hu ni se ne wofira busuam na ye woni ema nyina fefefe ekoba ne sa ye bekọ aba sa be hia ye ho asundie mu e pa chewo na mfa wo V8 ni nkoduru wukuro mu ho kuro ketwa na wofiri mu no na nsa anko ya akesesem wo ho eno ne spiritual background no ba cho ko filling station ba ku bi ye wo ho wa wonim se kuro yetimi dwunso twa ho hia nti pake wo frɛ wo namfo ono mu nyina ebo street da bi na mbetena ne abeto amomo ato amomo wo de yakure wo fie wo kwa wakwa nom ebire dus wa do 2 days 3 days na apese wo kwa afa de wo 2 ka na wo ko we de abrantie ni kuro ketwa te se mikuro mbedi ako a wonante firi a te se wo firi e ko wra na bat no end na kuro na si no obetu ka firi no a wo break ba ko na ne to na painting kakra no mu nyina de ye aba ye won na aba no won de onum ka atuo no ne ka di kensen afa wo ko di bro nya aba wa hankofo bi o mom bi di kwa e pa cho ntina mka cho se ahweyie na ma otimi twa burunya ene spiritual background so be hwe ni yie ti me pa cho fa we bo ontoma no tutu anamo se de se fata se oye ne saa obekọ aba ye fire bi ma beba so se ofa mo ne wa pamfo awurade nyankopon hyira mo futusem no aboa ye ne yetimi nso e de ako akoye nem awurade hyira se wo fa na odi atu anamo na nim se yankomra January no ye nyine benya adanse ama Kristo yaw. Last days are always dangerous. Akwese kutire binino ta so mienu. If January be December, nyamia wo wa bo ho ban. Akaketo abi ne ba be wura foforo mu. Ebi ana wo nhira wo yie die e wo 2025. Nanso wa ma wani anna ho. Wan to obu ase na wo de ahopepre ni gie. Na da se ni age wo nkwan yo. Elti bro nyen meka kiro hwe wa anom ani wadidie wie. 0554931931 0554931931 0548931931 0548931931 na yekọ na yakwa akohwe yahwefo ene yatiefo last days are dangerous medical culture say ene ye wo bika na ye nu nyina na ne eye program yi sanse afimu nyina stories ye de ekiki wo de ofamu abapa no na empo ya futusem no ye ton wakoma so no eno na ye beche no ena anwumre hello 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 baby afrefre udin ache ifiki tafafana ala sara abawa yenti o nani sana pa wana makai na makai kwa chicken ndembo na ni yebbe gina ni ya guys do ana ya mahebo from the just and the social na futu kwenye bwana na pa ani ya majuma chaki kwa media na kamera kama mnasi achana no okay hello hello hello
Hello, Pastor, good evening. Majo so mami baby afrefre udi. Pastor, friend Doris, the first BBN. Mami yenti o. Pastor, Sompa to the Miami, the Sarah, that's all known to him, Mama. Amen. Amen. Bye-bye. No, okay, and ya papa bi ba wo free bibi ani na obehu ye no na nani agye se na ne di na mire fi kakra oso mfa Asem Mpe Nipa eni agro kra. Hello. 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 Baby afrefre udi mame. Phone Pastor, I know about that one. Anti million nie. Papa, Mami yenti o. I mean, what the I know, why I said it. Why I said it. Cha chim no. Yeah, also be a man. Also, a food, I feel what I am a da. And Mama, any I feel them a you. You do all of my grandma, and I'm on the cafe for that. You know, I get out, but I know the money what you want to do. You must see, say, yes, money, I do all an empire with you, yellow. If you see nothing, you know, but not a man, and one brass. If you have prepared, I feel them a year. Give me a woman. You see, I never be careful to when I am you, and your back. Omrasa ma we bia na you do so come my wife. If there was a security, yes, I didn't do. Hello. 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 Hello? Baby afrefre udi. Well, this is Yaw. Yes, company. Sompa Asem Mpe Nipa so na wugine. Ona ofuzo kada no pesa kambata, lelo kambata. Amia na meka say na dia na wo kan ma yenwumire. Ai ofuzo mi me say na njo na ko ka bana. Dia na church no, no ya tu watem. Aya we ni masem aba ho Osei. Wo hu se DNA no technicians bi na watema se laboratory technicians bi na DNA no test no de ababa bedru na de ama de nti ama DNA no adile no se obi be free blueprint na ono ankasa bekenkai de ama yen enti sabri no worker from blueprint na ke twe no no abekenkai de ama DNA no de ababa bedru. Hello. Hello. Baby afrefre udi. Ofuzo be ma me momojo. Maji so eburu katachi. Ere me kasa fi tano dumase. Hey, eja kurum. Ye damwase pa ni mo futu amode amaye numre. Emrante ne mabawo na ni je ne doso. Aya asemu. Die ni nso a na ya mana traso ye sese obia be hwe na muntu yi. Sebe ya 2025 ye nyina da to ye. Ovoso be ma me so wa we de from two technicians na ye bi mu ha na se ho me bi wachiri kaka. Okay. Ni so mo pom to mo mayo. Eja wo ho. Ayo wante. Tano dumase eja yemfanchia kese fa emfa koma no. Na yemfidie no ebe kakra beti sound no kama ba o. Ye kwa ahomegi na ase atwi yani kakra. Hello. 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 Pastor, good evening. My dear, so my baby afrefre udi. Me Pastor, Osei Aboagye. Yenti wo baba. Me Pastor, na mi shamu. Amen. Onu wa beja funi na. Moye juma papa. Juma moye nso moye de boasa nsemai. Ene Ghana mai. Tibiaye me kan enye nso na mi shamu. Na mabutu sema eto makoma so paaye saboniche. Okay. Nenye ize.
because so be a yo bonepa when it see us any pay a yo bonne now they can. Yeah, and so Christian. Any more put to some of the Mayan Katanka crazy, if you do be done a chance. To the air can say, I feel crazy, I mean for me, she are a boom, she ran in also, and the moon were big up. Amen. I mean, she am a she a pass and my moon. I think of a tree. Okay, yeah, for friend, Emfa Asia, na, and you will be catching us Santima, will be chas Santima, na, Yabefa last caller, no, and Utino, Yafutu Semua, Yafutu Semua, a move, na, a tower kuma super, and your stories are your fire, I will not see who be the free mono, and home como, and I yeba ababa baby. Hello, hello, Hello. baby, I'm free with the last caller, near to a Jumedi. So. As a birthday, the cafe free. Okay. Okay. Yanko enko yanim. Sabre yanko obo heba and medical research center. Dr. Tapani and Eddie said we see the omata de na hye no. Enya asem ketu akra. Doctor say onyanwa de. Nti obu ahoboa so a. Say ode odin hye nwoma kama. Odin no moko ho no. Fi say odin no senkyere ne a eye no. Enam san yade bia odin tu ase sisi yade etu ase mema na anum bi no so di adanse se ene panyen enu nyina ekọ na wobo eba medical research center se promotion no ekọ so ofiti ase dada ekosi 21st ne branch bia wo Ghana bia 30% ohwe wo na ato aduro no a no atew so opese wa pom di gina so na ade ko 2025 omoni ate o omoni ate na me media dance etro do se na nsem me ko hwe me nkyere wom twetwe me mogya no hwehwe ya de me fefa mfudie no so a ba bi ateche me nyina moma maduro e kura se me ko review asana me ko bronya hoji mu akọ doctor me mu akọ aba katachie bibia bokọ de asue yete sei yankopon adom bibia da na akwam ye bedi bronya amanfo hwe so mapom di begina for free screen na promotion so koso eguso doctor dia na woro na atiefo na anwumri na me koso ama atiefo nyina atise yen promotion no any free health screening no eguso pa na okoyen branches ahodo ni nyina ye shase Monday enra ye twaso he na neso esan etwaso na enipa eba no enye easy nipa papa because obi wo ho say doctor be 5 years ni kra me nko check up na me ti say mu ye free health screening no na me decide say me ba aba be hwe me mpom wonso utie yen be ye 2 years ni onko hospital nko ye check up bia tutu we opportunity ema wo tutu anama ebra obo heba ye branches ahodo ni nyina okon kranza ene ni mpotam won kranza domase nkwaben area ho nyina tutu anamo ekọ nkranza de hyeman na wokọ free health screening no yeguso pa nye easy ena promotion no so se medication anasa dry de be ma wono yate so anasa 30% discount hanti opportunity we de mema no emfa wo kon ho owo techiman so a techiman ne mpotam nyina yem branch a wo honom no e won kranza kwan no so ye ni Kente Royal House ena eben tutu anamo ekoho owo sunwane so a ye wo Zinco Divine Junction ho e ho na obo he ba ya so ye ewo enti owo brekum domahenkro ene ni mpotam goso area ho nyina tutu anamo eko sunwane eye Zinco Divine Junction ho pe na obo heba ye free health screening ene ye promotion no ye guso wa Accra so ayo Kaswa official town ti wa otie ye na wo around that area ni nyina no obo heba ya so ya wo Accra official town omonso egu promotion no so den a enye easy kra okwa machines ahodo wo ho ye betwe moja ayenhwemu
na ye wia wo 30% discount enti memma opportunity we emfa okọ ho na Kumasi ha nso ye guso ye nyina ye hyase Monday eno aye to aso ene nso ye to aso na ochina nyame ya adom a wonya ma ya tutu anamon ye wo adoato adumanu Kumasi ye wo adoato adumanu enti o around that area ha nyina oboasefo nyina muntutu anamon embra obo heba ye wo adoato adumanu ye numbers no egu screen ani se open direction but mia ahodo amabobo no nyina no se open direction ni ya numbers no egu screen no ani for the sake of omomutie radio no mebobo numbers no 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 na obaye na so ya ye branches ahodo ni nyina se na anwumre se wutie na ode ye akoma problem akoma yare obi wo ho wakọ hospital ya ka che na se na akoma no ba bi ahonhu ananse ensuo etar ba bi a tutu anamo ebra obaye de machine be hwe ni nyina ye free ode ye ulcer ye typhoid ode ye awo problem ode ye namu nsan yare tutu anamo ebra obo heba oye oba beye 2 months ni 1 year ontimi egu nsa tutu anamo ebra obo heba na oba ye the machines ebehwe ahu problem potia ni entia entimi ema ngu nsa no na ni nyina free na afeye de bibidro projin de atu saa yareko no ama wonso wanya o period wonso wode namu nsa yare ene say yes face gonorrhea ne keka namu nsa yare ni de bebree tutu anamo ebra obo heba na oba screen ni nyina free 30% discount no so egusu ye adwuma enti tutu anamo ebra wode ya wo problem a ono hu kani monfa ye promotion yi so na muntutu anamo embra ye na so ye branches ahodo amabobo ni nyina tutu anamo ekoho okwa machines ewo ha ye de behwe ahu problem ba bia problem no free wonso uyo oba utimi fa afro all right nanso ufa afra engina na say ufa afra engina wanya miscarriages ahodo beye mienu miensa tutu anamo ebra obo heba na oba abidro ho de be ma wa ebema nyinse no a stabilizing nyinse no ama wonso watimi awo afa wo ho afa wo ba wonso ye bema o sperm quality anase nkwamwa na etimi eboa ema wo hye wo ba nyinse no ne quality eno ewo fom na ho de no ewo fom a tutu anamo ebra obo heba enye oba nkoa ena ewo awo problem Ghana for momentie se awarefo anase sa wo enkoso ewa aware mu a ya na ye de ani akogu ema no so emmema bebre na nso ewa awo problem enti oni ohun kani eba machines wo ha de behwe ahun problem poti babia efri na afi ye de abibidro krochin a yemfa bibia emframu ye de be ma wo na sa problem no afi ho ama mo afa mawo afa mo ho afa mo ba na aware no atimi aye kra behwe men kase bia ye mo ya reading enanwumre se eye ani problem ahodo anase nyarawa ahodo ni nyina obaye na so e kra membo ya reading se bia me yare sei machine no ebe detect enti tutu anamo ebra yare bia machine ebe detect bia no ye wo ho aduru e wo ho a ye de be ma wa ebe firi so akokra enti enanwumre se utie na me ka kire say promotion eguso free health screening so eguso sa o my hoda a great opportunity oba folder ni machine screening ni nyina ye free 30% discount no so eguso a eye adwuma a enye easy kra na precare powder any ordin eno so ewo ho a ebo adwuma yie ankasa
na preke se powder no say enetie ye powder ye na ye preke se ye de ye aduane e wo fie no eno na obo heba atena se aye nhwemu ahu se kwan ya yesi fa so eno ano dane da nyina ya meka se enuane duro anase nutrient a ewo preke se mu no ebi eye volatile in a way says heat kakra ekana evaporate efi preke se no emu enti obo heba ya yeno in powdered form ye nuam ye nye ne hwe ye de afa mfidie mu a nutrient ahodo a ehia nipadua no ni nyina ewo preke se powder emu na wo yusu a ema onkwamwa no eho eye din wa akoma problem wo kidney problem a tutuanamon kope preke se powder no bi eyusu obi wo ho onante kakra na akoma ebo ne periperi obi nso ewo ho ne de eye pressure onya preke se powder na o frey na ebe kire o kwan a obefa so ayusu a ebe boa ama o pressure no aba from tutuanamon kope preke se powder bi eyusu na ebo adwuma yi ankasa emfa ho ne aduru a wonom ya amanfo ta afre bisa se doctor me da aduru we so metima use we purely herbal pure organic ye emfa bibia emframu purely prekese na ya yam in powdered form na u use a ebo nipadua no entwen enyare ansa na wakwa akope bi ayusu preventive any curative nature say bia wanya yare bia esa na o use a esa sa yare na preventive eno na me focus nyina ewo na preventive nature say o use a ebo hu ban efi nyarewa ahodo bebre eho enti tutu anamon ko pe bi eyusu na odin no so de ebo adwuma odin broni no o say I need some of the odin na odin no eno na say u fa ba bia promotion no eno ana eko odin no jai obi ba o the bag oba o say doctor mami 5 mami 10 odin o say mami 15 doctor me dey go dsmas mami 15 on normal ko say wa normal ti ase enye wa humu de enti se wonya odin bi enyusu ya kope bi eyusu oye bema na wo mema yosem ewo forma tutumrika kope odin wo de eye namu sayare ahodo ni nyina tutumrika kope odin wo de eye physical waist pain oye adwumaden time bia osisi eye oya tutumrika kope odin no bi eyusu odin no ebo adwuma yi ankasa Ghana ha afana nyina okọ pharmacy shops any over the counters onsa ebeka bi and ase herbal shops onsa ebeka bi go so for like okoba bia onsa ebeka bi ba bia ye tonro etunro bia no okọ hono ma onsa ebeka bi ewo ho anase okoba bi na onsa anka bia ye numbers no eye 0257 472 506 0257 472 506 and I say 0249 761 508 0249 761 508 and I say 0550 19 15 14 0550 19 15 14 Obo Herbal and Medical Research Center ye numbers are ye didi ejuma eno na me fa akwanya we so ada Asem Mpe Nipa panel for nyina ase okay because beginning of this year the way amuni asia ye adwuma no in fact my ye adwuma and I say any TV stations radio stations be bra ye adwuma na mo de mo ye superb okay mo ye different okay na me ka kire mo say nyankopon enkoso enhira mo na ogidi say amanfo tie mu pa enye easy amanfo tie mu papa time bia amanfo fra doctor ya che Oforisuo mame omo frɛ manso area ho Volta region Tamale nyina Volga nyina omo frɛ na ya na time ni tie ntimi enka amanfo etia mo pa omo hwɛ mo pa yankopɔn enkoso enya okay ukokumanse monte so anwumire ya Asem Mpe Nipa nya asem ketewa no kre pa enipa ne duru bia binum eye bofo minyia ye
eno na ya na man basa Asem Mpe Nipa ofa kuma se monte so a enwumere nya asem keto akra sovi kire se enwumere de enya asem no kra me kra course e ba me so kra ya na eye me hu okay na Yaw Osei mami enye ize kra nti mu bo adwuma yankopon enkoso okay na me fa kwanya we second ayi ama obi bia fi shapa obo heba obi a watu anamon ene ye adidwuma afiwe nyina no ma mu afi shapa na obi bia nso awaba ye ho for medical care e kan kire mo se yankopon ensamo yare na 2025 ebeto ye na yebekoso adanyankopon ase na eguso a yebo adwuma yankopon enkoso enka ye nyina ho na 2025 yankopon ede cheye na ebesan ahia ebiem. Okay, doctor, Asem Mpe Nipa so ebeda mo ase se afrimu nyina yeso ye ne mo aye adwuma sabia ku sabia nyado se mo ama emma adwuma no ya ne peyo no enwie sanse kakra yedi nyam firim ho no na ye de bo adwuma ho bra empo yeso nya bi kohwe abusuafo eno ti mpampi no ya ne yeso ye bompa ye mamo se obi obeba mo aso ye mo akachi bia mo de aduru kanu a Nyakopon ema na yaresa emu entre na ne ho tono a na mo so munye anigye na mo so motumi aye adwuma eno ti doctor megina panel members ene Asem Mpe Nipa fo nyina nem ne so yada mo asefso nkoso kra se mo so mo anyi yama na motumi ene yakọ ama afe no ekọ na wiye ye beda asipi Oboe Medical Research Center ena ye ne wo mo ekọ twetwe nkomo no do fo mo si promotion no ekọ so eno ti yenko na ye ne Oboe Medical Research Center enko di kasubom emfidie eni nuro pa de owobi pa me akasa medical ka cho dada se metumi adi adanse kese se me kọ ho no makomiemia me nkyere wam ene ye atwi mogyi na ye hwe ba bia yade wo na omama onuru na wanom na ahoto aba na emoja no so atumi adi afurusane kama kekede yakwa koyanim na yanim ayekọ no eyeten na sabri no akato ene bro na yekọ ahomegiem medical ka kire tiefo nyina dada se edie bepa afutu se bepa ene ekọ square eye wo de na empo ye stories anaso manfo nsem a ode beda ye no de hen ena afa mu aba na de hen eni ja wa wreho pa ye ko computer so dwedie emra sisia bro biemu eba ne sei enyanka ne yerusi na ya reho Bible say the ohunu mo broni mo bon but ya fam awrade enu nti na Sara 1 media wa Sompa kumasi Sompa sunyane Sompa nkransa afie bia ye de Sompa ebrem na yanko aye ntumi esanse ba kofo nsa ntimi nkache awrade ye to hu afre obi bia se Sompa ache 2024 eba so live December bosume nida etos dunkru eye daya wada ye bebo dwatrada e wo Sompa kumasi swame in Rome hotel opposite heya na fei ekunafo no dia mode bedum ye dia mawo ne saint wo ontuma wo emu wo anwa wo betumi dia brain e wo Sompa kumasi swame wo sunyane so wo betumi dia akosompa sunyane night market ho enkransa so wo betumi dia akosompa nkransa Ghana Commercial Bank building no mu ho na se wo krasika na wo pesa wo de bedi dwumadie ibia number wo de sika ne betu so 0598559802 Edia beba ne Blessed Foster Anatara 1 Media Sompa fadi amuye onyanko ko fisu muswa efi se die muye je se binsi ja se de fasa fura krafo enyanka emudonzi omo muni bie chane kura se omo muni bie yo de ge mi fe mo dia kamera and so mo dia fema mana proso everybody won shram Bible si bi ohun platform mo everybody be share se mo hu platform everybody shram anu ne mo kese akapa mi so be mo kese pa fa wo se dwumadie na proposi prempa obodu ponkom onyame na doye dosu wo de beye bambo ama woni wabusua Sompa achede 2024 enyanka ene ekrafo ne so omo bedidi
What are they? Cinema moved to Obama Tinikura. Ayo, senior. Maybe I did dank about that I am the Biamana. No one knows dank about that. We dank extra. We won't want to 20 minutes every time. Senior, I'm Mrs. And also no problem there. Senior, what's the dank proke? Okay, so one dank proke. Okay, see how every time. Sir, someone do about the friend dank about tonic. When am I doing? I'm to me. Na nam tumi dan so me nye bi no no o chale me taibo papa sir see ah dan fight okay na so koko ya bi betena me so ma me je me ho enje me ja me na amogya nko na afi esefifi me to ntimi kwa mfa me to ntena ase na so me hia dan fight okay aboa me pa yini na fi for ma yeti ma dem ho see every beauty as that tell boy Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara woni mfie dumienu entumi num bi wobenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a e wo man mu freyen e wo 0244017556 ana 0266593330 FVA ajeje die nkrato yi afi. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy wherever you are. Call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. December to remember. Masidani Masidani. I way annual Thanksgiving Liberty Conference. O maini ya wedu watch. Ewe bre. Onyame namne so eye anwode nie bebre. Oto ne start fresh food for thought adihye nyina. Ene wumpo a onyame namne nkyerɛkyerɛ so. Aye bibia ma wo se. Wey eye yasida etwato. Liberty Conference December die. Ebeye Fanta Bruta. Yasemu ayekasa ho no. Ye free David enyom. Oha ene nso. Echichemu ba. Ye nyina ye kurukyire yasida. Nye dia koma ochiredi ampom. Kwamba se yadom. Ewo Jubilee Park. December bosome. Neda etoso aduonu ba. Eye memene da. Anopa no sia pepepepepe. Ya jomtofo nie. Ye maame Esther Nyameche. Moses okay. Minister Kwaku Jesse. Mama Esther. Minister Kwame Jedu. The resident worshipper. Na sadan. Ye beyi wonyame aya. Mosresa ne abefia sasia. Medrofo. Uti Liberty Conference when the church wo e wo afie mu na hye onyame nam na ye yeso wo beti wo bronsa wo bebro no amane de nkuku ne nkaka akotena da braka wo betena wantumi ntua ne ka e nani akire mu otutu ka na onyame o ye kachiafo no wonam sa akwanya iso betua ye ho aka nyina na hye ne so say we ye communion wine any breaking of bread direction Liberty Conference December edition. Oh glory, hallelujah. Okay, we Sompa Asem Mpe Nipa ye kufi akọ ome. Badi kaka cho se na dwumadie we aseda na ye de ma yahwefo ne atiefo. Se every January ebesi sabre one sai amfa emfamfiri achi. Syria college nyina na omo gibre edufre nyina ye beda wo mo ase. One na we got on dear egu dwumadie we su nyina no ye de aseda rempempa de ma wo mu. One na we ba interviews ahodo e dwumadie we su nyina no ye mfa aseda emfa ma wo mu. Ifiri se o dawroma na dwumadie yenso yetumi eba mframam ifiri se omusika kakra omode eba no na ye de bo dwumadie ehu ebra ye beda wo mo ase e wo kwan bi so na maka kire wo se afutu semu afi yede eba ye no de ye wo depa afutu semu afi yede ba ye de to wakoma so
na wode edi dwuma ede abobra na asiwie no eno ene ne mepese wo ka ho asem na empo womanfo a womde nsem beda ye stories ahodo no de to wakoma so na empo eye wo de ye ka ho asem ena nwumre omuna samwa Ofosu enche atifo ni ahefo akwa sambai gidi se ebedi kan ama nipa bebre afisha party se de woka no enkrofo a omusa asene omo ba me gidi se yie ya yebesimi de se de yehu no nyankopa da ma ebehu ama na brosa ebehu ama na brosa because ne no se wa anya advert edu mebe bia wo no mebi hye no obi ehu nti yebesre se atifo mo hwe yen ana omo tie yen so no se obi ba tutu na mo ba na obebo na dwato de hu dawuru a se yatifo mo nko because omo na so aseme afutu hyem anokwase enye bi mamo so omo ama yete akwa nti yebesre Ofosuo ni enche na sama hene ni ma na fishia panso okay ewo asafu sama hene na bebia wo bia ke adu sentoma no beto na afide mekidi yese baje wade aje wa kode de bomri fo ye ho beto ke adu ya da beda wase afie yisi mu sede wasi akura ye na beto samle ke bebia wo bia nyankopon nya ke adu gas and ovi maka cho se wasan de method for fraba anti buro nyen obi a ofi se wo pese onu adwane ma sebe ba ko no le tutu cash fish ai wasan de for kra ti bo modern ke ko edu buro nyen ma ofi enye de ma ofi enyu hwam won se ke edu ne gas ayi no so de ade sisu ayen hye na won suru nso wo de sisu na so da no ho abanye wo mo na o ma de sisu asisi na ja tom da bi ke ahwia na ahwe ofi bia ke edu tesa na yencham sasaka okay oyibo national bibia wo bia e kase bobodi a o mu nyina ye da o ma senior college ene mi amni pe ofei original Nigeria okay na de ye toma no ofa no mi ana me de ama no obeti on kandi obeka Ofosu eye afutu sem no dos edumre bi na se ye be program se na obi busa se na no program ye na nyame ambata busa se na program be kra because adwenwe no bi ne nam no ya tufu bebre program a ye ya eto nipa koma so a ye hwe maami a obi kotwitwa sebe ne cashew etugu ye o ma obi asasa papa kamoni so obekaya odu cashew a boga bi kotwitwa tugu ya besine maami ensutu anamo ba ha no na de pesa me kan nyina so obregu eya Ofosu obregu eya dwumadie no ya dibia akwa koduru baabi na medie se yentimi nyina mfa nsensi ebo se ni nyina because an kra na yeka nanso yebetimi de nsensi ebo se dodo na na nyankopon adaroma omunya yeso emfaso nyankopon ti na yenwie ebi wo ho a ehye fridge mu because onzo Ofosu de ema me kan se abibimemu a especially yekuma se ha so be nipa ho adwuma Ofosu wanya botra obre yeni somfo bia o yeni somfo nti na de bia futu sam se ade bi obi eye bia no Ofosu tobo ne hwe ho so yie ne yenkomra yie ya ye betwa atwam a ye de ye besimi de ye ka chi obi bia se Sompa Asem Mpe Nipa ya sem omobo yeni obi a o Ofosu me de sa na me ho no eye ne ayeti hai yenkrofo enu omudi dwuma sebe mpredwasa omuhwe anim eye kakra bi anu nti de yaka che obi aso obi ankompoto no o ni wiase obai because Ofosu so obi ane ni di dwuma se ne ho techima ya na emu oya afutu se me bi fa ebi mfa ne mumi ye bo susu se dodo na na ede e fa de bo omobra edenti na ye kasa Ofosu o hwa ya lawyers obi ti se ye ka na ye ka jaden lawyer Safu Jamfi lawyer your friend say infum acha say a lawyers ni bebre omuni adi dwuma ne ye koso say ye de da ye bompa mo se nyankopon ama omuni mi de na ye tren sa oboto sika wan se ma ye de eni ti ye ka che ye nkrofo a omudi edi dwuma omuni edi dwuma yi
ebi wo na case no ampa na ko esikasam ebi wo a seven prejudice Oforisuo ubo na mo obi okura wo frɛ na no aka cho se fa me court enu ti e kan se chewe se ade bia obi a ne le bia odim bia woni ne le ye pete ma men si obi a na Oforisuo ye kan so a wo mo ma ye prepare so mo do mo sikenti o mo di sisi amanfo enso mo nye very careful because one viabo ba wiase eye adwuma so Oforisuo ye tu mo ne fo na ye tu akura so fo because ye besimi eye ni bre yi a ade na ekuta nipa no ompre ma won fada ompre ma won fa koda afutu sem de yetu bebre Oforisuo ye kase ye na ye tia ye kase ye duaduo ma keka ye ntimi edoso agye wo mu tie te se ye nwua bi efrefa mu se afutu sem eto na kuma se fache enye yize yo ka no so en kre ede na nipa ba ye pa Oforisuo de nipa na ye ona no odi se to gesa wo de che nipa no Oforisuo enu ye nso hwe kase but the person me dey free manu ma make futu sem ye tu bebre na na dey make catch nipa to da makoma so a ye dey kwa wie ye dey make catch obi bia so obi ani le because asisi ya na ye nhwe wo mu nso a mu kuta bi no mu de ene den sika agye free obi wo se me dey mu police nti me dey mu lawyer nti me sre Oforisuo wo mu e do mania to court so amma omawu akwhya asase ase ne de akwhya pressure se na pressure wo maami e wo papa ko de nipa bebre kokot because ya ready wo ma anya pressure check wa brabo check ade bi odidi wo bi a ye tena ha kan ya wantie ebi mu fai afutu sam ene sa no ma keka wo bi bedi adanse me kai ade a edam akoma so kese pa yenua bi frɛ wo se mofutu 17 ka drogu me nkyɛn a menu mawu anye bi ye save obi life o Oforisuo ye save obi life ampa so dume bi anipa ko situation mo Oforisuo ya na no ode wan hwɛ yi a ete se be ma ye nyina first experience ni da Oforisuo dume bi na be ma pa se wonam na wotu ani hwɛ ha benkum ma wotu ani hwɛ ni fa ma wohwɛ wanim ni wachi a enko yi a Oforisuo ya na edume bi obusa ho se na me kura ma ye nyame dan na juni nyina echi no Nyankopɔ edume bi no ama obotom so yedai ayede de pese e kache obi bia se afutu se mo ma na nye kwa atams obi frɛ obusa se ni nti afutu se ma ya na mutunti nipa omuti ya na ebi nti ana wo mo amanfo di wo mu sika wo wagye amanfo sika wo de adwane ye besim de man sa wo ye be che kwantene ye che okwa no amfa so ye be mane ene de ye be mane ti ye be sere Oforisuo afutu se mo man nye kwansam de ye ka bebre na de aka de tiefo na misusu se ye bebusa wo mo be na mo so no bebusa wo mo afutu se be ne ye de ma wa Asem Mpe Nipa ye de ma wa to wa koma so aboa wo ana wutie yi a aboa wo ye nwa be ma asema no wo kan ti sa afutu se ma na ye to asompa kyede unwa bi so fra Oforisuo de bi da wanim se wo se no ye amroba no wontimi nyai professional amroba ene ye medem professional no on professional no because on the professional she wan kaso ye just amroba na just wonim bo wo si wo dem on be asika she nenso ye futu sem ene sebe adoye obeye ma sebe akunafo ene nyanka no wo se amana ye dai atena ni so jai susumu akoma nya den omo akoma ye den afutu sem obo a wontimi Oforisuo te se nsare se wan hwe ye wontimi nya ida joto no wan hwe wontimi nya ida a determination when determine ade bo wontimi e ma pekura bo de bobo Oforisuo maka cho se da wo se wagya ma pe no eno na oba bi a wo se ne pe a wan pre no saa time na obefa fo afre wo na we ho ye te on ka che mo Oforisuo de onimu usu nim mo de bi adi wa che usu nim so Oforisuo enti anse nipa wasachira oni ambassador no e de fa hadia na ho je kwa kusire so e bia to ye de fa na ho o ni nwa ne ho to ye ade a meka mu de wo se mebua no ana wo fie wo se mebua hwe ada wo be fa nyame se na de mesem me de mo ma Nyankopɔn no dan na wo ba bia na wo wiase open one pe no saa time no betwema ofrefra wo
Ofosuo me ka say me fa urade foforo. Oh, abiwatia. Omi anya program. Okwa kasa na. Me fa urade foforo. Ne ye bompa ye. E wo family chapel. Okay. Na me kompai bo pa Ofosuo. Na ka prayer tower. Na me ka prayer tower. Me nam jeje collection. Me sofo na friend Moses. Is o Italy, matese wa bakra. No se ne papa friend Asamoah. Ti no friend of Asamoah. Na me infantinity for boys. Katemu ne ade jo palace mo. Ye ne ya sore no. Etimi nam jeje collection because we say wo hwe manimu a me ni pa. Na tese me ma jeje collection. Ofosuo na me ka sika na no ma befu mo yi. Hwe ne want bi we ase papa ni. Ofosuo na de ma me kompai bo mu no. Eye say oba bi jami broken heart. Ofusu man ko fa urade a enka me hye ho mo na me de ne picture ko nkransa station se me kokono no ya ni patu me fuje me nyan ofusu nsore wo wiase doso ena won sa me kam ha obi nsu kan de sa ofusu adurachi waka wasem oyo me de me kan nti na me yala me no maduro because me kan kure so ofusu ene obi abe reading manifesto enti de me pesa me kan nyansa sa oba no me sofo ne hu eno so fasamwa Moses wa ben se bibi no ofasamwa me hu se wo do kra no ni padua nya wo pese wo do homa right nanso ma wo ba ne ntwe ne hu firi na me ka renkyere no ofosu broken heart no chi no eno chi na me de me hu ko ma urade no afa ti me ni so afa na me rafi ti na me ka se ba ma bia wa suru bia wa broken heart achi wa wo boa ma broken heart nche open oba bia wo si su bia broken heart nche open ya odom ena awale na ampratwen hu nyansa na wanya experience ofosu na wo ba wa jame a me se bin previous ata ma so ma o club me we asa ata na lumba nyum mo bi mfa nko e mabre sa nyum no ofosu me wia na ya preme yesi ya pon wo mabie mani sei no ni ya parking kunya broken heart nti ofosu wo bai ma fa urade se me kra ne maje nkwa sofo aka kire me ofosu wo bai ni bebia me da me safo ahye na obi amakobo mpa ya me ba fie oba ya ro no ma na kasebe na anda no da me mpa so doja wo no doja me no Jesus Christ ronzama ba fosu me kamese na se dana me kobo mpa dana no ba na sa yi me hwe ho me kan ma jade fosu me tu obi afo se me se ewiasa brabo na da on me se ya ne bronsam na ekoba wo enti me se da wo so be fa urade no dana no ba yi wo fom saa na wo a wutie me no ana wutie Sompa Asem Mpe Nipa afutuo no se wo so wo be fa saa tam na futu sem ye kan sasem ye kan wi hu asem ye kan doto ye kan ma hu asem enu ti na me tu fu se ampa wo be ditem se me se me wi nsa biem this year ba wo hwe am wani na ho a da wo be kwakọ no nsa na da wo be pie no saa tam na da wadafu bi be poison awo no ma bi hu ofosu oge de me course de me hwe fo mpopra afedie se na Matias se wo sachira na wo sa ba abofum na no mu wo mu nso mu ye 20 a se 40 ne sa ba ofosu ne ahomte ye pese ka cho bibi ase afi we de utwu muta akọ na wiye sisi obi ahwe no so yi afi ya ye besi mu afutu sem ye de ma obi biara kasa bi ye kan ya anya oda biara anase obi a wasem wo ha eno nkyere se ye nwie ya atwam dabi ye wo documents ni go ye bekoso na momi tu obi afo wo sisi obi ana wo sisi obi disi ye ya etwam ya me so sacha wadwen o manso na wo twe wo court no wunim pefe sa de na wo twe o manso sikanti na wo di sai ni sisi hiani no me sraw twe because o waka ni bre minim de ntia make sasa because this year besi mama fo ani abre ofosuo afensu mesre ye nwan manso ni tumfo se be ma no mpene nkwaji ni sika e ma ne fa nkoto adwumam mesre opi ye chiri kwakwa ye ni ma munhwa mo so ye mo dress fam mo mpra twi mu ma wadiem madika ka se mabro nya wei e ma wa wadie ngu e mabro nya wei e ma sabi ukru hwero ye fa sumdue nko ne ya futu sem na so mra mfaso e ma obi bia ya sema ye kaaye wodi a ye nwie ye de ye wie ne de ni nyina na ye remfi obi antra sa sumduem ye nkomra emom minim sese na te bia na ebiefo la na obi a sebe de wo kan
eto na koma so anase asem to no omo ne kai voice omo ne kai nti ye behwe ye di yi ato yi obi an chance Asem Mpe Nipa Sompa tarawa media ye mobi afishiapa ne yenko ne yamameto bibia mi do nyame se nyankopon aye sumni minim se obami akọ na afia ye besimi se afi wei se anko yi afi ye besimi ofosuo ebe from amaye nwan me mobi afishiapa. Okay, Mega Cash Lucky Boss. Na Mega Cash Lucky Boss no. Why you ready? Say ubetwa bi na ubenya sika kese ama brabo no asesa na. Eno na Mega Cash Lucky Boss se menka ncho na nwumre yi. Na wasu dua no bafu abetumi atwa no bafu ifiri se Lucky Boss no ekwo ema wo dia ene instantly ubenya 500 Ghana cedi na ode edi bronya no ni tie na Mega Cash Lucky Boss na ni abre so sa no na wase menka ncho se option no a mebebobo no se ubia the prompt ayi beba else wodi umfie ehim se woni mfie edu enwotwe a emfo asem ema so eno National Lottery Authority ene de say to me no de ama Mega Cash Lucky Boss eno nti no star 426 star 6 hash star 426 hash 6 hash right star 426 star 6 hash na prompt ayi no beba na wa fele ashim na uduru baby a mobile money no so transaction so beba eno na se udia ebeba baba betum na wanya sika pudu edi orofo emfa ho ene baby a wo emfa ho ene baby a wugina na ubetumi atwa bi na utwa bi a ubetumi ni awini no big pa wose menka ncho se ye twa every 5 cd ede ekosoro entinam di kaka jo se udua no bafu a ubetumi atwa no bafu Mega Cash Lucky Boss eno ntino wo code no star 426 star 6 hash prompt in beba na wo de nyoma ahyehyehyehyem na watumi atwa na wo so watumi adi ubotom be yedu eno nti yenko na ye ne Mega Cash Lucky Boss no eno enko enkodi ensa enkita ho na bibia enko nkai emfa ema esikabudu National Lottery Authority ena editumi no edi ama womo a omudi edi djuma wose Mega Cash Lucky Boss win big and live large na nyoma enkonkai Tabita Clinic semen kancho se diabetes ni prostate no infections no ho na kache eno na de ba obetu ase na wode ama wose infections diabetes prostate no honam eyo ya eduru ba bia na honam ehonhono eduru ba bia bema bukonsi ani a uje mu kura no ahodin ni etumi enwo ba eno ena Tabita Clinic say make catch yourself fa bedan wo mo wo say exclusive herbal treatment na kire say habanuro ena wodidi djuma no massage ni laboratory no kwan obefa so obe kire osuru be si adidie home service no enso adwuma ene ofre wo mo a omo beba nom de duru aba be kan ewo fie orofo Tabita Clinic wono ba ye achede nanso enchepi o mafo dodo no a ena ebo nsemmom hyiahia kwan ofa so etu yade ase semen kan to se prostate scan no ewukuada ene yawada bia free a wode edi amone manfo na omo ho atumi atowo mo afiri yade mu ahojo Taban Cindy's Junction eho ena Tabita Clinic wo Kumase ha ahojo Taban Cindy's Junction eho ena be Tabita Clinic enkan wo ho sunyane takwa de takwa eho obehu Tabita Clinic wosemen kan to sa no pa no so kupem no 9 ena wode adwuma Juada ekopim efiada eno did say adwuma no hwe na yare for 0260 196219 0260 196219 Tabita Clinic ne mano no yekwai na nyoma enkonkai emfa emayen Lawson Beverage semen kan cho say or the Lawson heba mecha badwa sesa ena Lawson loke mecha badwa so Dureman capsule Dureman bitters what dia badwa so na Dureman bitters na edi him ewo Ghana mem ha enya asem ketwa bronya ebei maza twitwabi bububi tibidi ayonkofo no bodem na se omo dia ponche nam nisi so eye Dureman bitters ena aka o twabi mo no munto so na watumi awe nam ne bi obi wo twabi enam no kra no onwe se no memene usu twabi na memene ni nyina ebekwa akoyam ewo yem ho emo mo nwinam ni nyaw ni nyina eye Dureman bitters vemo a ode ebema orofo yenko ne ko twitwabi wate Dureman bitters no ba bi etonsa etu nsa nyina kwa ubenya bi ato na ne duduom de agiama no
ne kofa bi ne ton ne teso emfa so 0242133577 0242133577 Lawson Beverages and the semen kasa asem emfa nkyerɛ ene anwumere maamitia Ofoso bema eduro beje wo ampempi na ne ya na yesi ye atrema bambo nso atrema nso ye chen ayaresa bokiti mampempi na no ya na ye hwe ejeja ye ho too much ema eniema fire se ansa na ye hu se ba bia ye keka akọ de ewo se ye sansan ye chi na ye kura ye hu ye endru sa no nso no na eya akachi e de amaye eno nti mesre obi bia se ya futuo ya afoso bema getacho bema manete 8 na na akomo hene eja ye hokọ ye imponi se ye ne be hya ase be se mfie miensa ya ye ramu ya odi be se bosome kakra wo ja ye hokọ ye ya afoso bema ne dom ato aso aba besine no yenim se obi wo ho amrante hene futu semba akọ de ma no ayense san dodo na wo na brabom ama wanya ni da ho ama wada ne ho so ama wahwe ni peye na wahu sa brabon so no sebi ye mo ne faako se ayete se twene na sa obo animu anasa pa wabo animu na sa anya oda ewo se wo sa da na ekire na wo hwe de onyankopon ewo de ma wo eno ntini ye ka kire wo se ye futu semu ada bia de ma no fo so be ma ye te ye ankasa ye kasa eto da bia fo so futu sem na ode be ma me no anaso ode be ma ye nyina obehu se etwa afame ankasa bia me suni ne ba bia me wom na no asachra me bia Oforisuo be ma ne de awie no na e bia ofalumba nso ma ne de a na akotwa Oforisuo de wo ye nyina no obia ho wakam enti ya yesuesua ade nkakra we ma no na we efa bi na ode etenet na brabo obi ma nhwesode no na ye nso ye fa anya adesua de bi de afimfisi ye se okoto se obi tu ne bafoa na wo de bia bo kotokuom eno ma ne agya no meyi aye ni bie yesi atentenhuo we ni setua oto aya ne enhuru ntreja ena se wo front mago nso so aya ye nimpi pragro na nso ni pempi na no ubeti ye ubeti chobo ye ana se ye ntiase ene ye bedie besi de oso ye bema no womla no okotwe seka no beko na ye eno ma ne agya ma obeko baabi a yanum wi na bia prosifo na sabambo adwumako foko soup ho no Ofoso be ma beko no omu ayensa beka omu nsa beka wonum no na wo mu maame no omu papa no mu ni bi make I last 2 years your friend is saying menshia of city way wo call the chemistry ya report junction your friend say airport run about one no won na nso bi omo due forest kakra bi wo menshia forest in of city ho no na omu koye bie abrante bi a Roma Hill ne papa ni bi ne maame ni bi etutobi die ne akwache no saa tam na say 800 cedis omu kan ya ma ne say 800 cedis on fa bi mra no omu anya bi okokotwene mu 2 weeks enti saa no oba that time ne mu anso mu ba be try exams enti e ba saa wa brabo no ye try exams ni wie gyawo a se o maame besi akora pa okobo se wa anya bi ne ye try exams ni gyawo a eye wa na wa ya na se hwan na wa ye Foso be ma brabo we no eye wala bia wabo o hyebre na wo Nyankopon de obi a hyebre e de ahye ne nsem it's up to you so be dada ho ye no aye ahweye na wo hu se ba bia menam yi ase me ya achia to da bi nso so aye se de wo twasa no wonim se na chiachia no nte no so obi de afutu sem ma obi de atenetene ma obi de sei ma wo foso be ma no watie me teketacho be ma tiase Foso be sometimes me kasa ntentem pa se wota ehwe ya me kasa be content but ufra fidie no so a obi timi fro na kasa you are doing very well but eya no wa control where you ni say dia maye eya futuo and utie nso so a wan kasa no ena timi boa ma wo build ho very well e wa abrabom enti ye nka e ma ne nkwa akiri ye se abrabo eye de wan kasa wa body a ye nhwe oman ni mu aye den my young quanko did me the ehia me no Ofoso bema change of government bad ye be kwama ni bia na ni je se o ma ya na e bia Yera Muhammadu enkunimu the obeka set e bia no nim se bia your position because on the command no so a enko beji nani eti ba o mi se ni je ne de ekitafo na wasa wonum de but ye ni wo kwampa so my yen famra enhye yensem enye de wasa eni kwan se ye
eba ne sa ne se bia mra ne ka se so ye page a eye hwan na eba betwetwa agye wo ye nua no bi akodi amanyofo achi se yada adan ya ona me ye campaign man no wa ba ban mu nti no obi antimi nya mi foko wa wo so ye be ma ne bra eni ebe ye say I'm telling you enipa ne ebe kwa akwachi watom awie enipa ne ebe buru awie wa ba hwe wa ne ba akopɛ wo kwa akwaye na dwuma agye ne din eti yesre ma ye nkodi amanyo sem wachi pii na ye nkwonkwohwere ye nkwa ana se ya brabo pa bi ene hihye ye pa bi ye nyankopon de ato ye nim no ma ye nkwo ema eho enkonkwoto asan eti ye nhwe ye hu ye ni ye nhwe ya brabo nso ye na ye ntie afutuo ye de ama me enyema ne nyese kasa hunu na ye kasa agukwa ofo so asem bi a woka ne mrebi eda me kotodwe me pa na me di so no so no aboa me ama bibi ekoye wo mabrabom enti won so de na wo ofo so bema ekoratwe hunu ni nkumtwe hunu na me yire ne bema we gina ho na wakodi oba ba akwachi eno baroski anasa hwam na wo mo bonyo se ayi me nkonkodi ayi oba ba akwachi ma dodo ma me sume Bacho so your bema na wo twempena wo your ba na wo twempena sa wo boyfriend na say bia wo kunu kurampa wa shoka wa mienu kurampo na so wo sa wo twempena mesraw yenya seto da bia ne yejai ne ye kwakwaku ho ne yejai ye kunu na sincha ne ne ma na kwakwaku ho no it's very bad attitude wo kunu so hwe ne so onye wi ya na say wo bia utonga na funu na fo so be ma fa wadwen eni wo bi nkwankwaku be ma ho eni wo bi nkwankwaku oba ho emi afọ ade nkwankwa shoot ye bedi bronya bia e na wan sori amfiri me kuku a me hwia se de go ho me boyfriend no so me hu se wo friend bia ma me ye o say I'm telling you what your baby ho no wa ba setena o eti ye nhwe kwan ye befa so a ye betenetene ye fie ni ahyehye ye ne ma ye na ye kunu no na say ye mpenafo bia na o mutia yi so se won mo boy ya brabom no ye nhwe kwan ye do befa so mbeka ye nsada ni ye siesie ye fie ene ye hu ye ni ye hu ni ye fa ne ma nyina toto na kwanya kopɔ ye adom a afe no yenim sa akwa awie ye abeto ye wie inshallah erade aye awie nti no bibia beko ya akase ye de kakra be ye nti no ye nya ne sa ne ntimi mo ye na ye nyina so ye hu wa afefoforo no fo so be ma me da ase a Azibilbo Sonkalu Kagoka eye togbe ahaba keke yakoni ni togbe ahaba keke entwetwe komo simedu so emra sisi odofo togbe ahaba keke wo afijase akwantempo no so kura ye frɛ no bomfa na uduru bomfa wa wusi obesi wo bomfa hospital junction bomfa hospital junction ho na togbe ahaba keke ne ma me de betu dwa no wobema enkoda no aba befawo na wode kotogbe ahaban keke ho bomfa hospital junction wabra wafro afijase kai usubesi bomfa hospital junction orofo yenye mano na ema no hu hia ifrise usi bomfa hospital junction wa ugina wa na wo ye call no atogbe ahaban keke ebema akoda aba befawo 0244 484747 0244 484747 and 0244 506620 0244 506620 and 0244 506032 0244 506032 and no togbe ahaba keke azigbilbo Sonkalu Kagoka from Beni Dahome. Mame catch say Togba Haban Keke eya habandro ena wode etu yade ase na empo womo a omodafna enim punchiri mu no otumi ede boa womo akwani ansa bi so eno to odofo yemfa Togba Haban Keke eni agro wo se bra ne befa na damfo na mum ade bia ayenkonua danso bia no wonam nananom tumi so nam haban tumi so obeyi wa firim amanyoma aye kama pa omra sama memo akwaba mejoso pani pa bibia boko nyame adom Togba Haban Keke no hote say na so ye Togba Haban Keke boko no mo sa kwaba asoye so boko ye bedi bronya si ni pe bu fa so no enya asem ketwa na o se mfa aseda ene nchia kese amatiefo okay na on sample macho se enye bo apaye because mjini se nipa bebe afe no na enye bo apaye so na wa oni tua foso bronya ye bedi emu nsem do so obekọ de onya so de obekọ nti sa me amene o kase okutugu aso ya ohohuru dikedikediga makase papa no ona papa no anajo awia anopa inya akọ abakoto no ye adwuma eni nti Togbe se onfa
yɛmfa kɛseɛ mfama yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ Oforisuo nnɛ ɛka ne yɛka gyadeɛ ne yɛka brabɔ mu nsɛm ne buronya yi nsɛm obi wɔ hɔ a yɛbɛdi buronya Oforisuo ampa awerɛhoɔ because awuwu a asi ne fie no afei na wakae ne kunu ɛkwan ne kunu fa so wuyɛ si otie Togo aba kekentem a ebi anka ama ne saa papa ne se nipa de utwa se ɛsɛ wu ɛwɔ hɔ nanso yɛ mu hyɛ wankasa check hu sɛ obi bi owu yɛ wunua bi a wawuo wukunu bi a wawuo yire bi a wawuo ba bi owu yɛ wo check hwɛ a ɛyɛ nyankopɔn ɛnkrabea na ɔde awu wadwe yɛ wontanta ɛnoma bi enkoye Oforisuo efie bi mu a ewu totoa so efie bi ho a sɛbe Oforisuo bɛkɔ no nipa wo fie onyina kama nanso ɛnoma enkoye ɛno na Togo aba keke de bia obɔ ho dawuro sɛ ɛntena hɔ ɛma saa no man sisi wo ofie anaasɛ wabrabom bomodi tu na mɔkɔ papa ya hwɛyɛ Oforisuo da ne da nyina ne nya de ebegya akada because sɛ de opam no wo mmerɛ ya wo yɛ de ne wagye wa home yɛne abrabɔ a yɛbɔ na santemama na sɛ Ghana mamu de makasa nipa uyeye enye obi fewu uyeye enye obi akɔnɔ because uyeye na wo kɔnɔ Oforisuo ye obi ya tide bia na dwen a ɔdwen ma on sɛ ɔbɛbrɛ wase anaasɛ adwuma wo yɛ no ɛbɛkɔfom tina Togo sɛ fa ho bɛdɔm no ɛnoma Togo timi yɛ wo sunsumu no ano ɔden nanso ade bia me ka twɛ sɛ wo kɔ baabi a fagidie kɔ sɛ ade a mekɔ bɛyɛ wadwen yɛ ontanta me se wo yere kran sɛ wo kɔ no na wadwen yɛ ontanta kra na sɛbesɛbe wo bɛma nsɔle nya gidie sɛ ade a mekɔ yɛ no me se mewini Oforisuo nipa bi wo hɔ no ma sɛ wo hwɛ ne fie a sika yɛdie pa de to adwane die de to ebotom bi ne wo nanso agudie hyɛ fam because of any kre sɛ wo bɛma obi akɔyi wo agudie na nipa ne bɛka kyerɛ sɛ kofie na ade akyi a kyɛ sɛ kotwa krama mogya kyɛ sɛ yɛ sei na wo bɛkɔ na wɔde 6 kɔ na ne wo na ade ɛne nka fam Togo aba kɛkɛ sɛ agudie hyɛ fam a ɛnya afei ne wo bɛyɛ na ada asɛm bia wo de sɛ hɔ ne tie no bɔmɔden afa brɛ no ɛwɔ na so yɛ sa ɔhɔ ne tie no bɔmɔden sɛ hyɛ hyɛ kokoo mu hyɛ fie fa hɔ ne tie ne bi fa bra na bɛbɔ wa busua pani anaasɛ wo nana bi a wawu kɔbɔ ne din na fa bɛkyerɛ no ɛnyɛ no obi sɛ go kom bia ni Togo sɛ oba nhyehyɛyɛ wɔ ho de wɔbɛkyerɛ no sɛ wotimi ya na ayi yɛfrɛ no sɛ ɔhwɛm na gold agudie ne hyɛ wo nkɔ ɔbɛka kyerɛ wo ɔnyɛ wazada enti yɛ kamfam obi asɛ Togo aba keke ne number ne dɔɔso yɛbɔ number na obi wa wɔtwerɛ no wɔde ahyɛ ne wallet mu da bi frɛ because akwa na hu ukwa na hu de etuam pomode ko Togo aba keke so yɛ mesi dipentra mo obi mfa wo seka nwa na nka na nipa nyɛ minim ntafo bi apanini kɔsoro no ɛyɛ kakra ne ya ɛso mu nyina bɛtɔ asase so dako ɛno ma ɛkɔsoro nipa ya bra bomu no ano ɔde Oforisuo nipa bi wo nwu nso wana nipa bi ano wonte saa o na wɔkɔ animu pa busua da no ɛso no Oforisuo edi kan bedi akye watɔfam obi wa Oforisuo kuta sika a wodi di dwuma na sika won fa nyɛ hwee wɔ kɔba nanso ne sika hia na ɛhye obi wa wɔtɔn ayɛntɔ Oforisuo me ka twɛ sɛ msa nadwo obi kɔkɔ aso ne sika kɔyira wonim sɛ wonim anka wɔnkɔ ɛni na yɛ bambo sɛ obɛkɔ Togo aba keke spirit bi a atwe wo sika spirit bi aba abɛtena wabusuam ɛsɛ wo ma Oforisuo akora bi ɛwɔ no to nga na onim adeɛ pa onyini kɔ no akora ne sesa ɔdasani na ɛyɛ ne saa obi wɔ hɔ atumi edi ne so no ano ɔden untimi Oforisuo anim obi wɔ hɔ ma sɛbe mpredwasa ɔwɔ mpaebɔ ase bɔ mpaeɛ na yɛ mpaebɔ na Nyankopɔn yɛ kɔ so kyerɛ no no wokɔ ba wo san bɛkɔ ntɔkwa nti mpaebɔ no ɛyɛ Nyankopɔn anim sɛ ntomagufi nti sɛ de wɔka no ɛno ti ne yɛ kanfo ama asase so a Togo wɔn so mbosom Togo nyɛ fa sika bɛgye sika Togo nyɛ sɛbe mpredwasa fa nipa mo gya abra Togo nyɛ dry pocket Togo nyɛ friends lotto number bɔmɔden ko Togo aba keke hɔ yɛ kan Togo wokɔ no hɔ no ma Oforisuo wokɔ asɔle o onkɔ asɔle o woyɛ sɔfo o wonyɛ sɔfo o oji obia ɛnyɛ bɔne kwa so wɔde ahama ɛna di dwuma Togo papa wɔwu bebree Togo ɛna last born no tie papa na no asɛm ɛsom papa no ti papa de no magya no
maame nka asɛm nkyerɛ sɛ Togo firi Benin da hɔ mi woduru Togo fie wo da hɔ mi a wo sɛ yes sɛbe tumi wɔ fie hɔ na papa yi na da no ɔno ne papa West Africa ɔne abaifo hene yɛka abaifo hene no nkyerɛ sɛ nye bɛyɛ bia na renipa nye bɛwie bia na sɛ de bɛyɛ bi hɔ no ma wɔde bonipa ho ban ti na Togo sɛ bra no wɔbɛbɔ ho ban wɔse wa ama ne fie a ɔno wɔ ma ofie mɛpa kyɛw Bomodi Kotogo Aboagye wate. Obambo no nya. Omano mo waburuche no nte omonka. Ukunu one ne tia na edi asuo di awia. Be ma ekodu aburuchira wonte ne nka biem. Wo yire sebe mpredua okura du sika ne so ansa na yetwa utwa tekita ma na kodu America mam, Germany mam, UK mam. Oba ne kodu ho a be ma foforo age na furu nsem wonka hwe amana te ase. Wo hyede mu so Kotogo Aboagye wo. Onku yire no onku ukunu no. Nemmom sebe wade enoma beka no ama wakai because obi wo hono mu a na wade o wade no ankoye be ma ne fie na ye oba ne fie ofoso awaleje bi wo a enye oba no awaleje bi a enye be ma no wa wo fie be bia wo ko wo bedi ye nti ya bo bibia gu nipa ne so first ne ye ka se ye se wo fie nko abayi ne timi ye ofoso enne wadafo kura ne nam kura wotimi edan etwe ase akonwa ma otisifo de pese ka che de number ne be tudwa ye de tudwa bomodin fa papa meti wudin wa ha meti baby awo Togo eni baby a ewo akire owo bomfa ye ka bomfa afija se kwantempo no so ufri aso ye friends e cha okro na akwa asotwe bomfa ni wudi hospital junction number ne frɛ Togo be ma ne nkola ba be fa wo suma sem nko baby a papa wudi wo ahobrase enya de bi afi na wo bekɔ na afi ne ye betete wo dabi bomodin to na moko na wo trama kwase bi ku a eya emma obi emfa sebe ne taku na asempo amaje wo yiri mfu nsam emma obi mfa na ho fade bi maje wo ku mfu nsam emma man ko keka brochire emma sebe no ma bia ya nyinwu na daachi bia wo na mo ya serew dabi nipa de otofo ma ye be serew eno de me ka kirew se nipa okuta sika adofo enene wo bedi nanso abia wo betofo mpe ne start emma o name se wa mobra enye wo a efie nipa na ayo self so yemfa number no ntudwa na bia na obi pe number no na wa friend na bia yemfa number 0244 48 47 0244 48 47 0244 50 66 20 0244 50 66 20 and 0244 50 60 32 0244 50 60 32 we edit Togo Aboagye ufosu ye pese ye kanye di jamanfo kwan ana Togo enimu wie se afia so afi we de kwa wie entra ma afia ye besimi enko ne saa uni mpefe se no ma bi ha wasore waka Kotogo Aboagye ho afi we entra ho de bia saa na ye ka no afi sese afi we de ye enko ne saa da wan hwe a wotie ABCD ma na afi ye etwa mu de wan hu so kra no de ye besimi na de wan hu so kwa ye better than de ye besimi entra ho saa kwa nyame amo nipa saa o se nipa mna wiase no mebre de dumre bi a ye wo beto asase so anga na nipa da sani asesa o hyebre entra ho o ma na o matu kwan no sebe mpredua bo mo ho ban sebe ukuru wa bruchire bo no ho ban na ne fie nye na o yire watu kwa bo no ho ban na sebe ono so fie nye wankasa wo ye adwuma bo ho ban akwantuo na pese utu nko akwa na ye se refisi udabi adwuma bi na wo ubo ho mode woni madwuma nanso uduru adwuma mu a sebe de obayi ano enye obo so fe ni nyina nye kwa bomodin Kotogo Aboagye wo se wo pese ofre na untimi mfre kura na wo de fa onsa bonkumi twa ne picture ne fa voice to ase me ye frame of Osei Aboagye me kasa firia me papa din di se mama din di se asem se ne ha me Togo me pese de oboa me wo de ye ne sa emom ya na obi wo se me twa dadaada Togo nipa ndos to bo ase enkoyi voice to so anyi mfiri so wo de mane na so e dia Togo be na yenko ani wa wotifie ana sikani bia wo fie ohiani a wo fie sabe wuntimi ntua na mo yale abubu nanso wo pese Togo ba wo frɛ number na
number no to go no bench she obetu car ababero because oba nipa ba obi na ha wa obekọ nipa no aka che say wabeda me nipa na me nipa nti twenwu free no o ka che no say wanti a ono ankasa bedu dwuma ma ama osunsun nti Oforisuo to go say odisi a chemfa number the last 0244 48 47 we need to go Habakeke official number pa Habakeke azigurbo Sonkalu Kaguka from Benin yene no ene twetwe nkomo no dofo yasuma sem ene ahokyere ene nkodanda bi eda yeso no yefa ko da to go Habakeke wate na abayifu di nipanya to go Habakeke eya abayifu hinu eno ntino wose wono abayifu meeting okobi efie no baye wombia no obaba wuram no no makodi nkomo obema fa hodie no ogie ayodia afiribo samsem wate eno tie kofa to go Habakeke na damfo se de mpempi otaka no wose e man to kwansi ansa no atotuo brane bebo ho ban e wona kache the nation's anchor already show ni pa bia wotie anumre na onye obi akese ye start ya fi ede kona wie ye nyina am se ya tufu bebre ye won afutu no bi wa ye de ntimi mfidi tirim ntimi mfidi adwene mu ntimi mfidi akoma mu se edoso mpo buru so se de no nko a de okoso kai before then medical ma ye tiefo nyina afishi apa afi enko emesan ye ho afi se ye hu abrempon ye akese ye sika efie adan ni akontu bebre wo ya setenam to bia wotie bia nimso de gidi age so ami ofie sana ejase ejoso otompaboa ejase ye manafishia pakese ye pa anyeza akura sembisi ya manafishia pa edimu abishia pa pc nkoma ejase babia owu bia efie de ye kakọ ebe ya awre ho nso eja mere pamu no ibebie so na bibia akototi ede amai me ofa asefo ama no ni nyina ye manafishia pa afisa abiri na mabafie mo japade bebiri ne wofia mo ba behwe na masan akọ ya ye kwa me de mienu bi na mekai wo ka sa me mo pa de a menya dubi a eto akoma so na enso mienu bi na edimu a yenya as panel members no esan ye yakoma so de se ye na ye de afutuo no bawo bebi timi wura wo brebuo ma hu se afutuo we de ya one day be topic be we say you don't need to be told unhia se ye ka kire wo me aka kire wo kan se ye nkan kire bi otifin aduri position watama kurai walefo a ware aduru spempens we say o fa yeregia ndu pese ye kan aye ansa no afa yeregia you don't need to be told oba walefo akwa ware ndi be ma foforo hawe o hia se ye ka chose akwa we wonyawa wono be dansa no hu se madamfo anen no na o chiuska na wo fro no wo hia you don't need to be told a powerful message ewura corner bia o hina wabetena akonya so awotons asidi you don't need to be told so na na di kan to enti ni kwan so okọ hu kora ni kwan se ye ka kire wo be ma walefo a ye bo amane ansa na wagba akoma kire nse wonum singonya ansa won se wo ba akoma you don't need to be told o ma school fees you don't need to chese kan sem bebre kokunim se o kam hwe anim di kam yire fi kamiri fi bibiri no ana nyankopɔ de adwene no ma ya yo etiapo be ni kwaso me ka kire dabi ya ona adwuma wo ye ndi abo no nso a kire ye ka kire so time na so de kwa adwuma abara wo nim se ko you don't need to be told a powerful message ba ko a me rent me mfi that nim se ne wo fie no nso so no eda na koma so ye one serial caller bi ada yebetufu bia na onfa ne de mra no akofa you don't need to otimi de be wom otimi se ye ne de chese ada ebe ye bia on de ne de ane ho nyame nhirom no nyom kese na ya ne etwa to na ka we hu ya me den so ye se nya wo ka to ni pe so enim eso wo fo so aye ne se sa na de o pamne ntuma ya ada wo de no so ba ye ne ko social media ne so ye akwane nim se software ye de ni gina na ne mo ntimi nka ne yo ka ne ngire no onimpa za papa e wosuro no fele no nanso waso ne camera o hye ne dam ndi onim se asema make me evidence nanso waso ne camera o hye ne dam ndi onim se papa betima ye mikunu nanso waso ne camera o hye ne dam ndi onim se obetima ye me yere pa me maame nanso waso ne camera o hye ne dam ndi o fremu ade bi ato no so de atanish ne image kwa se futuo we so na etos afutuo we na kodwo kansa le we frame wo ho no
me bu toma me de me de atu da na ye katekoto se o hwe o se aye ne da obi wa bi abobredu onuru ho odidi wachi pese o baby be chena bo so akotena tenten fidie foforo so na wa draw se ne oba asem se duro su na ne nam ase na opese o ngu hu fi ndi e ma ne ye ne de eno nso so ma me kai se abrabo mu no ne ofiri so o sene wo ne wu ka ne wo asem wunni nyina so bia no pato ya no osusu apamata den de ahye no enye sa na so koso aye ne sa e de wo hawo bebre ebeba ya we ni afoforo bebre ne ne yekeka ho a ye tutufu a de eno ne ye kan kire yenu anu se mu kofie ebi aye de ye wona otwemi enu pe ye be san baba bisi ma ye nya maaye no kai bi fa bi bo wo ntoma no first yesu se ye ko school no se ne ye be ye exams a ne revision week ni means we be go through niam a ya check them because ebetimi ato ebi ne ye di ja wo no 2 weeks they should go through na omun select niam bi omfisi yakeka ye bo abrabo ne yetim di tumpo no na afi omfa mo omontoma na no beboa amoma kotwa afi na somdiem oba de pagya ne sa ye nyina yakọ na yasan so abehia mu biem ne aka acho mu biem se omu kofie so ya no omun so aka ye mbaibom adwuma na afa ato ye so na su anya asem keto eso ebire bi atwam da bi se ya te se echinechi na papa katache obekasa wiye ya osoli kofi amunim sa ahoden wo ho enso mo ante asem de ebetumi ne wadi nkra fefefe se ebi ebekọ beba bim na ofa nka ho ndi ya na musoma bompa de ataye chi se adwuma na ya fa ato ye so na ade mu aye nkaye na ye nso ye nkomeka omun sa asumdiem ya emso mo wo bi kan de be se eja amere ne ma omo na omo ade kan ye omo kan ye ko ba bi ma ye de ne mu odu chin se bebre omo ya. Okay, you got Dank Natural Healthcare Complex. Dank say watching about ye Juma. Dank say nem san ya di obetu ase and you draw your district cool to ase ya dear bay and na de call Dank wa untumi emwa emma ahoto enyo dia o mfidie pa ye kan duru so a Dank e wo bi pa orofo Dank say men kan cho say enem san ya di bia wo de fan feature ene ne obetere tepa patch number 2 City Life Hybrid School no ene no ene ben ho pa watchina Dank ye adwuma o Dank ye adwuma ahutofie ena mekanfo na media ma on emfie du nani Dank baye umuni hu anim ase abasobode ne award jeje no enya asem keto akora wei ena kyese wo bo adwuma no wonu papa yekọ Dank ho wa bra yafom kwan no yemfre no wo ahoma wei eso 0244017556 0244017556 Dank Natural Healthcare Complex ena mekanfo na media ma no na afimu ne nyina no afutu samua eye mede na eduru baby a mesa adwene hu biem ene polisi ni bia wo bo ababa wo bi tu a ye frede madwoa abusuafo nkafra anwumere na sentemu atwoma ho baby abrantie bia wo de seka atwa na yiri etise tin eno na nam so amede afutu sem bi ba ese wo yo bema ema omu ye huhuro yawo enti ade bi oba be yo bia na be me ya so wakomam na wanhwe ye wo de bem ebedi fo ebi kura na de oba no ye no enye na nso kwatwi ntuoi ene wo wei oyonko de so wono de woku na yire no ano no so epa aduro bi num wuye ene ekotwa so wa asamando eno ntia futu semu afi mu nyina ye mede se memma behwo hu ye ewo ma asem ho di oba de be yo bia na kai hunu se wo ye Adam na empokura no na kokoduru ekura no no ene tumi ni wo edi nkomo eno ti ade bi oba be ye wo be ma bia no bronya bremu ene afia ye be kwakwa si mu bia no mafutu semu afi wei miankasam de ba ye meden se be ma ya so wakomam se sayoba na so wakomam se sayoba na wankasa tumi tu hofo sadi oba ya yi ensem framfata nanso so no mi ofo so be ma menka nko ba bi e wodo biem na mi ni oba na chi biem a orofo kunimdie be ye wodia anyasa na wo se wo hwe ka bia wabo anyasa na wo se wo hwe wodo bia wode dono na be kwa kopaja asedia ubeyi tuo afiri wata so a ube sika hweta orofo wode bem ebe kwa kodifo enunti emema enso wo mwakumam wa bra wo ba aye ne bone eno ti bebrebe ni aka na afi yo afutu semu a ye de ba ye de hin na ye wo de pa na stories ye de ba ye no so no de hin ene ko so kwe
na empo de teka mu a wa also pe feedback said ne obi ka so pedie ne no etie no eno ene ebedi ho dwuma nei 0551931931 0551931931 0548931931 hello Oforisuo bemi yey ne tun kana na frin graido nana one Mr. Enoch memo awodapa ya se onne oyiri nyina mudi mu awoda bom ya se anya sam ketla kra okay na ye dedicate awoda we ama Sompa Asem Mpe Nipa na o fidi awo dedication birthday we dey just monumunyam okay yenti no message ti Sompa Asem Mpe Nipa ma bra ba 100%. Na afuti sem no edo so pa na so ba ko pedi eno de sem dat me ni kana gu sam ya meka ya kire o eno de dem akoma so ko bozo message ya o do be wi ama me but you don't need to be told for lumba kanisisia you don't need to be told maybe boss of lumba be musan de me de obozo me say umo ntemu awote no obi are nsan sei and the man came out of the mechanical soldiers and other things. Now, no, because we are then a jail in 20 years. And I go, oh, go for a punch, or go to have a question. I know so, Asem. In the American show, we are Sabrabon, but we are what in the main two for. We are then will be a one year about Bodeno. Over to my sadness, as I was body. You'll be a 1 year how no. Mamma, you two for one got some harder than Casancho. Into me, Abrabam in Lemuno. So for me, me and better. Make us some them a kama be the idea. Make you so capable me a queen. Because all them are dear, not kama and our dear. Okay, Safu wa wonhwe na na one na yiri foto no onye ne ready na yebeko anya sa na ne oni obekumi o na ni brabre ne wono. Hello. Hello, Bozo Baba. Yey. Abajo no. Na jo so katachi. Bajo ara ma cha falu mama. Machiano dada. I work as in the college with one to go there. Bozo me dey Friday dinner of Adebaye. O say who be the plan sana wabu no. Anokwasem. So the nipa ne titi bia no. Uhuna mane hu so oguade. And try to say, hey, say, Oforisuo ni answer na bring me to achawa mana. What is to achawa mana? And who say, hey, say Oforisuo no kwa wodi o answer na gugu na wabu no. Oforisuo di pe bia ti no. E di ese na yam fama no. So na na dem akoma so pa. Okay. Hello. Baby afrefre udin katachi. And I tell Mukasa feelings mine as there. Papa yentio. That's all, but I was a powerful program with that. Your brother, Frank Doctor, and mine as the Frank Doctor. Okay, Penny yetio. Maybe I have the power. Did you have a name? They can't pass it. One of the Bible says, if I are you and you and me, also, I guess 7 years. And I got 7 years who baby. Yeah, no, you and me. Yeah, with the fire. Okay. Ono so the end de pa no dia woman no. Eno nti afimu ni nyina. Efutu sem no bibrenua ena yaka. Abibrenua enso eno manfo de aye adwuma. Hello. Ya semu. Besere se ya na mo atwe mo ho afri TV set no anase radio no. Hello. Baby afrefre odin mame. Your friend no bla me fitin yase. Yenti o. Misro, self-tray ya walk and is here. That's what the beko. Obepen konfa kan le bon pai. On fon kwansa fu bebremu.
Never youth. Never my youth. Last Sunday. A Bible study is a course. Yeah. I made the say. What says I will do? You don't need to be told. Okay, futu sembia emodu papa edu bia me nka nkyere wo se ade a wuye ensem fram fata. Hello. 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 Ya na mama mone so na ya asemu ya asem kese pa ya homa no ba ko anya adwuma enu ntino. Hello. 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 Baby afrefre udin be mena. Efreme akwe baba because free bench amoso. Yenti o. Efreme de me de pa ne so wakumam. So wakumam. If it says wakumam lo, o ma kai ma se is there. Na senya kamadan ku bin kam poli ko ba de. Ade woni odi ayame. Ade wo ye den ko a. If it says me no ndam e ko ba. Bo fe ti o pe su bin tra ta ba ta. You want that some of them are so I'm busy. No, my guy, you know, my career. Okay. And two Yamia Domutu so Wakumam pa. Yeah, if you know, okay. Okay, not just after Muni Nano, one do two so na kumam for 2 semino, a directino come up. Hello. Hello. Baby, I'm free with the Bemena. That's your friend's campaign. Associate in contact and direction. What's your process? You can't pay ruffle. Because I. Oh, free. It's in contact and direction. Yet you, Bemena. Into program, Ija. I know program I could be a master in the super armor. I type I never play. Then I could be so yen swing I and chay being near finding out to be more bra. Oh, when I think to your money say, no, no vanity or you look at that hospital 4 days. I could see 31 million, 3,100. Or buy 1 week of bed, and also was still near my book is a monarchy, mamma. After the year, man, or man, I'm in the coy. I've made the vehicle a year by or coy or by after the year. Like okay, you know. I don't come on the in the phone. The one that began to abandon and I'm sitting there. He said, or not what I could say about. Oh, well, you found it's a master. What's my market in here? And he named the no credit. And I make I can name find it. And I'm not going to find things. I'm not going to snap on name money. Do me, you know, me kill it. You know, they could just one by. I saw working there. I'm my way. Eti a kwabi so o de ni jansuo no ana. My friend jansuo no. Now ye no day wa anya ne hwe. Me chere di ana ka me yes me de ko man suo no. The ko no ka je me se me train di ndo anti me train di no ye du so na me ka je so ndi wonya. Oh, ka je so ndi wonya na me de na me bia ba fi. Nti ma ta ma kan di. Ama me hu na se kwa me ye ni jai fache no wate. So wakumam pa se nen na ene Daudi ka ti dwumadi bi so a dodo no na afa ya futu sem no okọ no maduru kura wagyae enu nti no se ekwa bi so se oba no se wadi ubone kura no a emfa ne so bone entua ne ka ja che no wate ne so wakumam osi enye izi wo aboke si ya ma pa si mu ma o mami ti afa ne number 3,100 we could that hospital 40 penny pa be frɛ hospital be 31 be frɛ why okay hello Osei Aboagye yi afinchia pa o afim koma to ye Sompa bedi de nie me mo nya afinchia pa ya josu oburu no de beba da bay oh da be na mo bliki e china ye breki ansa china bo me office ayo we dey manya bro mu dey ma me kwanya na me mpa nkwa dance mpunya ase
me ma nkroma me ma na finja pa ni onu asem nkam ni nu sei na makọ mudumadi a yedie no yenya yedie no so Fridays and na me de mani taje Friday de ofalumba betase kimudi a na yedi de makumi ni mabubu me nti de menya ngada bia na ye Friday se na be meetima ahwe dumadi ni yi nti do bibi ase ama munya mafinja pa okay so bibi ama wo nyina mo aba yajo so na ye kwampunya ase dia honorable citizen oframpunya ase sa na Father Angelo ono so echade awo akukari training college yemfa FFM afincha pasem emfa enkoma wo mo kama pa hello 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 me ba cho ho ani o ma Josu eburu katachi ho ani ma body ma da afi na no but ma bono le ya mi ti ya mi bono na abia na bia ni ti na nto no bodi sabi ti ma ba ha dia ma pa ni na ko ni ta dia ya to ka ko na aton ta but ma bodi na ni atena fa na kan yeah, ya tuni ko ko dia tun dia de ma wa lu lu ba so wa kan dia o ba ke na de ma so obi document ni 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 abua na dia na okay ahani ade ofre no enyina ebesie eno nti no mejina Asem Mpe Nipa ene Tarawa Media Company anem na ona wode wadwatonde ebetu dwumadie wesuo ona oba talk show ahodo ewa dwumadie wesuo yahwefo ene yetiefo nyina da Sia College ye kan ye jahwan etumi emodin na onhwe ana ye bi ewom ye beda wo mo ase ene diaspora group abrochire ene Asem Mpe Nipa group wo WhatsApp no mrantie hene group no so no ye be da wo mo ase akwani ansaso empempi de dua bebi omo ye ema dwumadie eno nti no ye gina dwumaku anem ene Asem Mpe Nipa anem na ye de official pasem ama ya hwefo ye tifo ene obi biada wodi dwuma de bu adwumadie afiwem ama ye de ekono awieye no abrewatia Ofoso be masida no ana mame na me ankasa metwetro mutwo made nyina makoma mu tofe na ye bo asia mame na no asenipa ya de a osaye yi ofoso be ma papa ise de asia so me mu efri bra me hu no ebesi ene no mame na no ase na menka nkyere ne se me de nyame na ededa no ase esie ni kageni ase da na me na me bosom friend ni susu ase me de no no so ewo me therefore I love you so much erade nkoso anya wadom na oma oni emanyina nso ntutu enim se 2025 nyankopon be pagya ye de ye wuramu ewo new level ama bibia nso atimi akoni ema ya dofo ne ya hwefo Reverend Frank Osei ene mommy Mary munyina sofu ima munyina Victory Charismatic Chapel International Solomon nyina ye chia modamo ase ena yankasa ya de nyina Dr. Blessed Foster afi manager Robert ene your friend is Mr. Jeff ne manager Daniel manager Ofori 21st clinic fo nyina nso mechia wo bia meda wo bia nso asefo so adwumaye fo nyina nso ye do bia se ya no chia ye anase ye fom ye ekasa editia obi yetia obi na so wa brempa na anim na ye ho so a kasem wonfonso ye tiefo ne ahwefo ye de nsato nsayem se de ye kan ya nkoye no monfa nche nipa bia ne ho a wa part ne tene ho ye production lines ne ya nego TV ne so bibi wo ho ne nkoye a madaro mamo na motenetia monkoso anso ye mo se be ye betine mo atena ekosi se nyankopon beto nsa de afre because Sompa band de aba setene nti no kosi se nyankopon beba na se atemu da beba na so wo betete entem no ye ne mo nti bibi ankoye Asem Mpe Nipa dwumadiefo ni nyina ye gina ye nyina anemu na ye de chopper e de ama obi ase ye nyai e ma no enche na afia ye ba besim no ye hu kwan ye befa so a betimi akoye no fo so be ma me da ase ye kono
no yɛmfa birthday chechirichi enkoma nana one one ne honam kani say birthday ayewo no nti ene no nana one collection nana one collection no happy birthday to nana one no erade nshra wo mu na onye wonom eyie ema wonom awadepa ema won fie nso enye fenya akono na anigye ni nyina mu sase de na wansi pa awade no mesre nyankopon se woma na bla bonye de se asikyire ne ewuo na woma ne fie enjo da oba no so mesense onya abotelema na wanya sa na BBC fie na wan be wuo ofoso bema erade ma won kwatensi amodin wom. Happy birthday to you both na we so every inokose bunsu wose oma Josephine Sapon awo Germany abrochimem happy birthday pa inokose bunsu na ode ma Josephine Sapon o Germany se krupo twedi ampoba se yadom ntone kwanem na empo onto enshira ene esupa enwu na wodai so na wa mu aba abegire TV na wa agi TV na boso Efrizia na wakoduma fidie no wa kira yama dorapia ono so US na official pa na yama Cynthia ene ne maame maame Dora awofrema amodro so obai wokoy o ana amodro amaha na enoma binti nti amodro ene Cynthia bai obrame ntoma na wadamfo na otai mama G ne ma adwan so de ntoma na ne ma ba ono so UK mama G so de ne o so obo na Mr. Gabi ne ire adofo ne nyina diaspora group no na wo mas eno time fa official pasem enkoma na Asem Aboagye Oforisuo Aboagye ye me maame nimpompa kwada aketo a wo pani Oko school was telling her perilous 2 and na kodewo eno ti me ma na official papa na inokose bonsu Josephine Sapon o Germany also man official pa Monfanto TV no so na we antoso a na Asem Mpe kurim enu ni ho anoke ono ya semu eno ti happy birthday enkoma ye papa yi na nyame inshira no akwani asanyina eso mame ncha mami Rose okay wogiri Rose ya chia no na me ncha me nua mami Rose ono so ofe yase ono so ne hokani to be nana omunyina etie me ka say mema bi omukọ awohia na omoyire nom tata omuna me boyfriend ni wa friend me send them akana asama mane pa enti won hwe ne hu ya me ka na asama no enti emema mo boy drama na mo no kwa paso professional professional way yes ojale be show you know that our girlfriend e di jale be show me chia ibreto abusu anya ma me ni me nua sister ke e wo pankro me chia dofo ni nyina ofo so be okay na tia chia bretu abusu dia ne abi wa royal bretu family asante ntin yenyi twen adoa ye be chia omu nyina akwani asaso na nanom mbo ye ho ban krupo twedi ampon asofo mbo ye ho ban afi ama yetumede 2024 abana wiye no ye beda o masepa Oforisuo Aboagye mene mapamfo yakra mo ye ko long time